Rakoni Biana, and no Horman or Quapepa. Pent you out on Safana the phone. We are about battery pons, and yes, 3 quarters the Nibia, Debbie. And it's on X, he say, oh, contractor for the Dima dance here, painters, nature say, come on. Prestige, graphia to pearl, white no off white. The painter hold one in now. We a painter crown for some choices if fra no. We mean that fra. Or be fra come. So as na pasa ogin tete be painter so ani nyina. Extreme coatings one in the phone have been for the crowd na opo biam na painter akomo ho no. O ma kira kwanche kama pa. Painters who do one ma packages bebre ho ma. O mo boa wo. E ma auto paint no chewa de. Atenga jansi he ya la petite camis no. Ni hwe no ho pe. Fre. To de no chewa de. 0200 922202 0200 922202. Now, Youth Opportunity and Transformation Africa, you tell was it Mabunu? No, yeah, and it's out on such a dumb fan around his best idea. A comedy will be posound. One by Hoya Unyahin would the trampo man worry. Tiwa found Saya Bibi and to a Mamontetiana hospitality industry. No. Abusia wa boa amonye adwuma ye wo mti mabu na mutie me no sa pa so adwuma hotel and restaurants ahodo ne bia ahodo me dia hwan betu jafre kwaje ntete ye free no wasa boa amonye adwuma 0501 499424 perfect sweet bus wo papa wo dwaso awie ye boho dawro aguso akanfo dia ma se eye Bomodi rere mu kopa bi makwada no wa gi yese na ka to bo ase ahwehwe agi atum se eye to wo sample na sisu se panyan won mo fiti nazi ko si JHS class abanegina ehun krata nyina da ye de badwa so say English language na wo per history of Ghana RME computing creative arts science maths ni nyina da class abanegina no ehun krata nyina ye de badwa so mo fato to fi wade ni nyina bi wo ho say numeracy language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing ni preschool books ni nyina da perfect sweet books de ne agi atumo asase JHS for tables de menamenko say tie ni eti wogigi bi makwada no wa ntimi mo na adesua ho nsam no enyina yie wo de no to ntia was a term mock exams terminal exams and midterm exams ebo no kuma bi no baje school ra eti hwene se kwa yokumase put ojo ben states one cancel dance my first stop Bore mama mu babia ya tongo ma papa no bisa perfect series boost wa homa de dwuma na 0243 299938 and 0540 755 465 na Vitamok anum de ni o ewodwa so e ba ye mfie polepole aduonu ni echeni ana oguso eso mama Ghana ene ya na hodo de na ope de adisia make drink no so ya aye ni bia na we kala ne cafe bia ni eye natural de de yankasa koko ye banana na strawberry aye ni nyina so ehyi ankasa nwane no so asemo ma se beti awe ye kanfo de ma se pani no makwada no eti woji ba ko pani no no agibia makwada no Abusia fensan for penny of Ajuna Chibo Siakuna Diamond was also crowding about 4 tan wachi no didn't say my pesmaka for say entrance na yenwe emfa emao jataba ha na obo achinchi fide no fruma ama emo se de atom Facebook live is Otec 1029Fm so bramfo ina hodo e ba di hwe na ebi wo so hwa yemba hwe no de bra behwe enuano mienu na don imo wiei oti enka me de no kwame agye no boatin professor kokoto na fei eno ba afia abuajewa ensem no nie Asem Beba Dabi. No aba. Na se na ya dabi nu ananye dabi nu de tiefo mu na mo giaji free se. We na aba na no odin man so akwasi so. Wo chele mabnu ho msese de. Ebinu mbo ofo bi nso no gugem. Wo se asrafo bi abara nko wi ase. Abranche ba ko otu fam gudi ompotem ho no mo. Wawu. Na odi ya de videos ni bi ba. Facebook Live Otec 1029Fm so. Uni so abrasisi nipa nsehwe yo brasisi na bra behwe Otec 1029Fm so abranti atenten gram on da ho no anya so arrest wa film abranti ni anya Evans di anya no Evans na enie anye nso no tom na busiafo na nso no so pa o de bra na behwe wa kire se we kra the assembly member on potem na eka sei honorable insia kese ado se potem ho no Krobea ko fra no yankoma se omo mutu fam gudi o man kata so mdi asrafo bia bo company bi ye adwuma asrafo na ebo mu ban to mo kata amna ne so ana asrafo na do atrahye edu akwasi so na akwaso ma kire mu a omo ko mam kwaji jiska ti wa wanye skrin bia mam ne adane ma abo nano na asrafo ndu ho do no
mabuni wo mo dwane ni omu chese tuo nyina kasa wo hono mo omu dwane na branche de ba ko to nsuo ni mu o to mu se oni madware ana branche on potembo yese oni on beba no mabebo na yi no a asrafo na pomatuo oni ho akoka enti o ma nyimi ankoyi na branche de mu ana to wo de awuo we ya bro mo koya soja fo koya kire mo ko hwe ne body no omu de nsuo ni kakraka we bra Facebook da behwe na Asem Beba gyendi atodwa se dia srafo ye ndie enye bia kra ene nka monche mabunu kra se mo baaye no ne papempa na mo baaye a monche di pa kra nkamna ni se ma hwe pa ma ni pa no awuo sa de enye enti ama mabu ho se de omusu fra mpanifo se mpanifo nhwe no mni asrafo yinkasa na onyanyamfo insia kase ene Otec kase edi nkomo se Eddie kind and what's a study material. And we are best no me and sign for my move. And I yan and tears as I will be about so straight a quap idea. We as I for more reclamation a war a young commander and be a chum with a motor. Once time was sorry. And I'm saying as I for instance, a more no more guide reclamation a contract annoying. Omo enam site ena omo ba garanti ni bia omo je no 500 wonya ebro ene ade and I think last month last 2 months pictures dey ba out na omo bonko for paper omo ne ade na endo we as the motel no boys no so omo ho no ma no mo se asrafo na ba ho eno kwene se omo ye galamse ewo ekwan ne ho ho no mo ba bi na asrafo no mo ba bejiska omo jiska no omuko enti eno ade no omo ba no na omo start tututuo asani oba wonche otututuo de o se mante ni dwan enti o dwan no insese nka opa kokoso no otonsuo mte de be ya obetimi ase wono enti ono so ni madware otonsuo mu na mante na o ho no na ba be na police soldiers for no se omo mo bi enyi no o prince bia enti soldiers for no hu se abante na free hu no afi na duru de eden ana omutu omo ka omo koi so for no na farm no man ko so far no pay there let me say kono ye kan ma be na mante na sorry eno ade na ebobo ba no ye kan me on down say omuntu omo na no pay ye de beto o man pen na muntu omo so e wo fa ho say esi obi me guide reclamation site na afi wonam site edidiji scan em say ye tin ho bibia enye and okweni na ye pickups no mensa na ena mbe hu ni etu amoto nte mante no bi antimi America na nkwanko fa registration number one forest de mrama ho kwansa ebe bia mante wo ye adwuma ye de mzenga ensi o man no mra bia o ebusiafo we Asem Beba gyendi wo man so akwasi so nunyafo insia kese ya ne ntese mprempren ya mabunu no watu ho gumantin so a oye kire kese bi ekoso ho nom no eyama no body Simon opokwa free wo yugu so enche bia bete ne kana mprempren ya se kuro ne modwo se munwo de omo ka mabunu ne kan nyina ya de bebremo ye twa Simon de na se ye koyanim oba ya fa no ye koyanim de ne temu ewo Burkina Faso na no memede twa mu a hosama ebeto odwa efi omo Krobea kwa mfa ne satetaw ni nyina ne se etuate dom ko bi kwato se adwadifo a ene won patam be ko wi ase Ghana de se won fro memu akwa ho a won kwa kofanto sa bo memu ababeton ene won ti anye ye won koto mu a won bi efri mu asem ba ya kwa ya ho sempa anya asem keto akura nano ana aka ho bie amama mpani John Dramani Mahama ene aban emu mpanifo bi sabe ameka se de abusuan sabe wo mo ahwe wo ma de se no wo mo de eye ya konsam ma wo mo nano wasofo no na hwe fisam ho nsam so ono abomutaka Mubarak Muhammad ene wa babonte de abeto dwa chese abre ho sam eba ye ne ye panipa dodo a wo mo nam sa ho sam so wo mo afri mu no wo mo nya hu ye abusuan wo mo adehye atu kwan na se akoda wo mo yensese nano pani bo amane se sabre de wo matimi aduadua mahu se kane ebeto dwa se nipa so ni ade no pese wo mu hu anu ye ansana wo matimi asisudua ene de ono abomutaka Mubarak de tu dwa che Ghana fo nyina se woni anano eye memede atwam wonam sa ho semu so efri mu eye nipa enwotwe
sansa nipa nan ana womo epraya adonfo do womo kɔ ayasabia etiene ba konwu aka ho ama enso na beto odwa no isi omakwa akoye nwotwe a akwakoye hosempa wagina so de yakonsem akwa mabusu asabi wode se nyina da afiri mu no ne central for bonkomo no sei ana wode tudwa desi bia no jide ni de se de be wa kwa mi na no wo de yankoba so no wa hwe de obetimi aye ayi wo ho amane a wo mu ya dise do what na kupie ho asa no ano enso na ewu because omo shika no na nipa enso na omo wu ye so the can no on some of the networks no obviously omo yare no ba ko so ewu no amado and technically no o ha mema enso oba ba ko ana o ma free na omo aka no nipa edu nipa mensa eda so e wo sa akro no tita no omo da so ho ye tuma na ma no pe me no minister of security ya kasa kwan on be paso aboye na omumu wo ma ba wo gadugu ayo so mama ya assurance omu tu na mo na o ma ko mu fu omo aba because ye mi chi no grant me nko ya no ye to see we mo no o ma ehie no because they were spent beyond recognition abusia fonti anu no emu ya wo so afa wo no ana ehwe efisem hu samso ewo omemu Honorable Muntaka Mubarak Muhammad. Yet was named Cobno Mantem, the watcher say. Yaka say, Akron for and for Cotia Betia Pen, Ugan Basai Mubako. Akron for it to Brand Cochran, Boya Sidini Pewuno. A Tua Casamu Bakwama were free. Now, a positive of Numantem, Bruno Regional Police Commander, DCOP Joshua Copson, Tresse. Sa Akron for Renfui, and yet. Potamono omudia manfo papa ocha se me bi ti se doma eko gonokrum na gonokrum de niam abekoso na gonokrum de doma eko gonokrum wase akromfo di anyamra nsem kro AK47 ni ade edinam hono ma nsem one nkwa no mudi na no munya nti ye nam so ma post for course e amo hwe no maso sa akro no boni ade na ekoso na no omukoduru hono mu a ankrofo yi person musani to go post for so ana post for no dey see any ekowi ase akromfo ne ba ko wa free mu na ka ma DCOP Joshua Copson o church nsem ne mu an AK-47 rifle loaded with 11 rounds of ammunition plus 10 rounds of ammunition, 39 rounds of BB cartridge, 1 dagger, a mobile phone, a Honda motorbike, black mask, and a set of talisman. Further search led to the recovery of a sack containing additional weapons and ammunition, including 2 Baikal single-barrel guns, a pump-action gun, 1 Beretta pistol loaded with 3 rounds of 9mm ammunition, plus 34 rounds of 9mm ammunition. Busian for the Tino Care Bono Regional Police Commander DCOP Joshua Copson for Yamos and Tentems were Bassa Harrison Fair in Chemu Manso Quasis, Yan and TSA, or HB a course of Homyasam Ketua, Simo Poco for you, Manso. Simo to say, Prof. Namiado, now, sir. I don't know, oh no, Yamanzo Quasiso, the course for any train. Prof. You, a Busian for Yaguso. Manso kwasi o medi kan ka che se ho network no e ho nsem no nya papa sa eti e bona ni sa na mo di a che yen enya ne ntie se o mabunu no enam abrantie bi a wakoto galam se am na mo wu nti no wo mu ye o ye kire kese pa na wo nyina so ne nti a o mu ye che de ye hye o mo bo no Simon opukwa free wono na adru manso akwasi so ho no mu a ye koso obi a no wo di emu nkire mu bre ye na enya ma ide no ba Toaso. Yes, Uncle and Mobile way. And ye friend ye de need temu ewo atoye etifido mantemu eyetrano. Na wose ba so fro ba SSA galamse bi de ene okopie won patem ho ekwoso pa. Na meka se galamsam na ne bi akasa amekọ wiase krachi bi ofa ne se obeda samma wanya finsia no aduasa and 34 years wa firi mu yayaya. Na eye krachi wa firi mu ni nua na na akwasi danso. Watremu ahosam sene wote no ene sene esi efaye Atana Simo about yo to my way edeto
You prof me that me no ka say de manso akwoti so anope ye kire kesi a officer so no nyamedom mudi nyina bandire ya sudwi mu na woni Ebusiafo akwasiso network no akwasiso network no mu aye ebrepem no dia akoso nya ye beba na dia besum ti no ene na yanko kira no ahosema esi nana kwasi dan so said what ni nuane wo se galamsa amna akasa ni nua obed amana firim abusuani nyina ewo kira no ene ade mre ba me nua we di o kira no ha na me so me wodo me bo me kwa me wo fuma na me nya akọ se o me nua na akọ galamse pit o galamse adwuma bi da bia yem so okwa do afembra me ko na wo se dey me so aya send me kakra nti ase ye di on komo okwa no pa no kro friend e ma me ni di nkomo nti ye di nkomo ni wie no o mo frɛ me se wunu no pit abuagu ni so na me say na obi a o ye adwuma de den na pit ebugu ni so nti e ma ne ye me nwanwa nti wo mo kase en show mo bienu wa mo kase en koto do ma me saso e na me nwa no wuye to be frank e twetwe ya so kakra ye ni amafo mo ba ye ya court site ho omo mo ye adwuma no kra mo mra se e bia bi se ya ye hu omo ntama asam no kra ya kra ye I lewe say I can't take far ye dwe ho aye ntiase nti mo hu se ntokwa bi asi ha that's the problem ye hu omo kra say na site ho na ne se no ni omo ye adwuma no omo mra so a no so aye problem ntama abusan kra you are suspecting something. Ene ekwokotie ye nana kwasi danso wono na sabre ni nua obeda samwa galamsa amna kasa no ama wafiri mu no ebusia de sene besi ha no makwasi so namba na amoaye nim se brepem no de ekoso nyina na simo pokwa free bebo ni na ne de asom yensam for penny of agena ntwibosi akona boafo na na pia berma eboa no sanso na papilo ne bafia boajo anu nyina aja sam won eye won mafamo die must shade the echo Facebook ne so mama for munya ehwe na jataba enso bo chinchi feeling through my man no me no aten kwa me je ni bo aten Professor Okoto na fe eno ba afia aboajowa yes also na Krobea na Yaw Asante ne dom won beta dia Asem Beba Dabi atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya no bieno. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system no. Na Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, na Pavi, and a Plasmox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada when you feel do you come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school near band combined so or ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka and so am approval into obata bia ankoto be maneba and na say we there so ko be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so ehia wo mo a atufo nko
Putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu babia yetonton books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Heavy plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone frɛ 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Bimo energy drink. It they give you them. Energy drink. It they give you them. Energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Medofopa. Mepaucho. By Grace Hospital. Ewon sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital our lab facility ai de hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nye. Krobea nye. Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Dabi wo ha Wuko tie hefa piao Adani mubuhura ayeye ni na sienka ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edibigi Otec nyame ma onyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate ato obrane ho hwibio pata ya sɛde na ade akyɛ na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asɛm edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne chense de kan sɛ ayi ni na ase nkan bo wo mu nyina ho ban
the PDI chia and more for Enyanka papa why you be Otec Mon Yinkre let money tumpon no mutum fa botre odo and some ya no mutka and the putu some and ya na ya make say what mu gu animas nyesa no make o mu ka say ma no mu yen e mra wo mu obi animas ne mu ye yo kata ye na ya no mo papa nka wo mu the free sabre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen Asem Beba Dabi na me shira amen me da body ase ona boy asida to sumie no akoma mu mpanyifo ne wa bejafo de to sumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ oba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ oba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ onko hwehwɛ awere bla no ma ne ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o sɛ oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da radio ase yenso da ase ɛga sɛ amanfo akabia matina ɔma futui usum sɛ futui enya adwuma Asem Beba Dabi sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ nimpe le dia dwe kushina no ne ontu tuna no ontu mate sɛ ɔso obetu ama wo atwo mate Asem Beba Dabi amna misanya mahodin okay mate ɛne yɛda ase efendo ase na Krobea ɛga sɛ amanfo akabia matina ɔma futui usum sɛ futui enya adwuma Asem Beba Dabi sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ nimpe le dia dwe kushina no ne ontu tuna no ontu mate sɛ ɔso obetu ama wo atwo mate okay amna misanya mahodin okay mate ɛne yɛda ase efendo ase na Krobea me ho no ka kyɛn sɛ me nsa mani sika nso ni sika so nko handan ne fiewura no me kɔ nso de me kɔchie fiewura no o fiewura nse an ye be wo ekulaba o fiewura mo be wo de ekulaba sɛ senti me nim sa no so nim sa sa ne fiewura na ka on sa asem na boy no ka kyerɛ me nti ba sa no me sɛ wo wanim sa ɛna ɔno boy ne nso anim sa ye be wo ekulaba o fiewura ti wo ka sa no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma me maniska eso ni sika so e ko ha dan me de me weekends na me ko weekends na me cause me ko weekends no do so do ba fofra ba e ba fie ho dana me wo aba jiska free mu aso ni sika so akọ ha ba e wo kwa mo ho no no san de oba TC 2023 1st January so 1st January wono no de wono no date de so opesa wo kai no ba me date de me so me January so no do won kai me anopa menunu sinyama awia hata ye hyedemu didi amedidi awie mi pian na oba bia bompu ni mpu e wa kura na se ho sana na mpana no medi minim oba o de singlet e na aba no asa bi na na be ka kyerɛ sɛ nwi amene da sɔle ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi wise hwe ne ma edwa me ba mi di bae edwa me ba mi di bae odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne so di kɔe ɛno a ɛmo anwa tin tomatoes geisha sika sa wa hene nya se ga na ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet aba no eso the singlet na be ye dai o de black be ma na o se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto ntime pie frifie me kwa akoto cake na
and I'm sure again or this singlet in Bren, born in so ball or park and so. Go to a cake in the battle then. No, I'm saying, go park and so. It's a moose again, so in each the park and so, because ya, not again, it's a good talk to 2020 men would that. Now, my bass, it's not, I'm so quite a pro to now. No ba na kwa Otec 1029 FM. No ba ma me ba na se anything. So wo bia oni ni bedin ko ma me ba se dey. Ni se dwana na mpese mi di ba 19 na mpese mo ba. Wunti na ma ba ha. Aba kura se fa me nante ni enko proto no so an fa me anko nante anko proto no so. Ti me ko no ne ge no ho na ti pia ota na mhwigo mienu ni na so. E wo park no so. Wo park no so. Tam so bia wo hwe ball no. Enko mo na wudi. Mo bo na mo hwe. Asem be no na mo ka. Na wo sa ge no sa ta mu ye de na hu so ye boy ne mpra se mi pie free ho no wona mni ni bo mpu ni mpu de chance ni nsu kosi ho a me ba de mo no na picture she boy ne bag mi Otec 1029 FM me wo be gigi mi hu ska Asem Beba Dabi ahwe ni hu school entu de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so ile Jatabiribo Edema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hiehyia aha ye Otec 102.9 FM sunie enne ye da foforo enne ye wukuada enne ye ogefo busumi de toso dunwotwe emfimpinu ne aduonu nsia mu enne ye da so yi awia ya senhia bio na botaye no ne se ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ye de ba besom dwumadie yi da biara da wa afidie so siehia ye kasa ye de suade
ye kase ye de kyerɛ yɛn ho nso ade ɛno nti na wie ya ye hye nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ ye ba besua de ɛbre kro na mu ni ye be kyerɛ yɛn ho nso ade ɛwɔ afidi kase yi so na dwumadi a ye die anuanom ne adɔfo ye live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so ɛnɛ baabi a wo be join yɛn bia no enhyira no ɛnew baabi a wo be join yɛn bia nso no wada meburu wadwenkyerɛ a wowɔ baabi a wo di free a wo de ba wo de betumu ama yɛn ye be kan no live am obi biara a wotie enso ahu sɛ dwumadie wo nso ka yɛn ho na yɛ ahyɛ ne nsuo sɛ ye wo yenuanom Be Love Radio fo sɛ wokɔ Spain man ni mu a awie wɔn mo abade mu abiebiem wɔ hɔ ɛnɛ ube United Kingdom man ni nso mu a ye wo GN Radio wɔ hɔ ye wo Patmak Radio wɔ hɔ ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Brainy Radio ɛne ye wo Sahara Radio ɛnɛ wie wɔn mo nyinaa nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu wɔ hɔ ye wo Kings Radio ɛne ni TV ɛno de Paris France abuchima ni mu na ɛwɔ ye wo Dache Hima Radio wɔ Denmark ye wo Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne ye wo Sky FM ɛno nso wɔ Columbus Ohio United States of America bruchima ni mu awie yi ɔno mo abade mu abiem a dwumadie no etwagu ɛna awie mo somfo Krobea Nana Yaw Asante meni wadi ahyia na yɛhyia yi nokre ɔhaw wɔ hɔ ensɛm wɔ hɔ yɛn nyinaa yɛka bom na adɔfo ne adehye ensɛm wɔ de beto yɛnim no yɛpɛ kwampa bi ne yɛde afa so ne yɛde apa no yie ɛde amasa asɛm no ɛnɛ ɔgye aman nie meni wahyia ɛnɛ apɛsɛmaka na nanie meni wahyia wɔ afidie yi so awie yi Krobea jata mama wa hebru nyankopɔn nhyira wo sɛ wo nso wɔ ha ɔba ade kyea me wɔ ha akɔ aba ɔba ade ye agya kra ompom te sɛ nyame adom ho yɛ pa na nso so adom kro na ɛnɛ yɛ wuku ada bosumi de to so du nwɔtwenie aka nedu na bosumi aso ɛnɛ nso yɛ da foforo ɛnɛ yɛ 18 fui ise o chekia na wotwi ya mu na ye hye Asem Beba Dabi dwumadie no ase wo Otec FM ayi na emfinhia nkono nie yeah ule nyankopon ya adom a akini yawo ye bedida no yie na yaka ho asem ochena Otec FM afidie yi Asem Beba Dabi dwumadie yi eba so no se mote Krobea na Yaw Asante na bedwafo nka ewa afidie yi so no emfie nkono emunie enti enhyira no ebi nka yen ne bi nka mo yetiefo pa enti obo enenso ya sa hia bi ye ba besom eja kwa mi ho na mo pa enenso eda afro ye hia bi ewu ba besom sebe de woda ya sesei ontumi nte obi kasa ana ontumi nka mese emu obi ntie ono na nte ase enye yene a yetumi kam obi tie na obi nso ka ema yete adom no ekurikura ye enenso ya sanhia eye dan nyame no a ene de kam yakofo ho me yese kam yakofo da nyame kakra ka okofa da nyame kakra obeye ne dan wa na nyame a why na obedan no why ene adofo ma bedwafo no ate wonka no ene awie Proverbs mehu se wa join ni show no osena na ya Krobea Asante wada meburu we ye wa brante Proverbs ni o mebusem na awie yi menso ma join ne wo ha ene awie ye nyina na ye ka bom ye ba besua de na ya ba bekyere ye ho nso ade ene Bosman DH ene osena na ya Krobea Asante manso adubiafo yenso yaba ha na kurei ye mawahawate wonu wabedwafo ena wie enhyira nkamo se yenimu hia wa afidie no so seyi a na Krobea eye nigesem nyankopon nyam kese Proverbs na ekire sakra ene me wo Bema camp Accra na me maame ye frɛ no Teresa maame ni wonyina hini na onfa wunni agro
yate bema kampofo nyankopon hyira mo no onyam kese o maame nso da ase ogoro mensa ene wo se na Krobea manso asio nwunufuo nie ena awia yenso ye ma wa ha na yada twedi ampototrobo nsu kwa me basa yadom yada no asese ode ye nkwa afem ye nne DJ Monkey one ambassador na Krobea wono do pa o se ye ne mu hia wa afidie ezu sei ne mrante ne temon kasa na wonom ani agye ogoro mensa manso asio nwunufuo monso ye chiachia mo wate ye bo monso mabaso se na da ne da monso mutie yen na monso mo hwe yen ena Bossman GH ena o se akra me mamu akwabo ena wiei yenso ye ne mu ahia ya tie bruda mo ase na 1 ena o se akra Krobea me mawa ha ena wo ba London United Kingdom mu a yenso ye wa ha ya bo adem na ye show ohini wa beauty ena o se good afternoon my dear Ken ohini wa ni o ena wo ba agreka bura so a na Krobea yenso ye biebie mu wa hapa ye hwew na nyankopon hia no abedwafo ono apamfo wanya mo kese wate na wontutu mu nyina nso mo anamo emfansi ena wi akra Krobea yenso ye kam ho ewo afidie ne so otani ba eli ena oso ogi amanie hokra na ye mede no apese makana nanie Krobea jatenie nana yamama opiafo nyankopon hia pa Kobi lifestyle ena o se akra Krobea Kobi nie ena me wa Akokere College of Education menso metie ena menso me hwew nyankopon hia ena Utha Muhammad ono nso wa asenwanse ha ena o se good afternoon daddy ena wi me wa asenwanse na menso me hwew keep the fire burning nyankopon tonko so anu onye onu abedwafo nyina kese wate yate ebruda ase Francis J ena o se akra Krobea once again ye hwew ne mo akwaba se wo ba kegetia Patricia's Kitchen na yenso ya bade mu hapa ye tiew nyankopon nya mo kese kwadwo Monday e wo bekwa ikone yaw ena o se na ya Krobea Asante ena wie ikone yawfo yenso ye hwew na nyankopon hyira mo eni mudwumadi amudie na ya Krobea Asante hello yamawa ha o woni wa bedwafo CS Sun enso nie na Krobea yenso ya join ne opa ha ya yenso ye tiew na ye sign so hwew okay ena wie obade a chiame ye nuanom muslimifo enne na onomo ahye akonche konkono ase sa wonomo ahye ase ne Nessa Ash Wednesday. Announce Ash Wednesday. Hey. And you dear one was sampa new. She Roman for Asha Conchina say. And Uncle Mufos. Oh. Huh? You must make quack with me, the enemy. Me, be at me, but Miss Shaman for a fee or ball. Oh, Kwame no Bequati, Macquaye. I'm for you. I'm for you. And Macquaye. Na sasa atamu amiswa mi wo school mu nyina no sa me arisi ana mako enti se duru se ya ni amachi nyina de akọ Roma asore dem anopa na na de cross na ko ama wo enti me ba ya mi hu obo de na ye me ba mi hu ma bia ma bo enti ene ye dasronko enti ye nuanu muslimifo nyina no nyankopon Allah onka mo nsomo ho ewo akonchine mu ompaye pa obono de ye papa no omanu mrem na yenuanom Romafo ahye no eno nso ye mpaye pa ye bono ahye no otwiredi ampon so omo ayen emane mrem na nsan adofo Asem Beba yanim emma owura bi a yeso ye carpenter ni ewo askwa na wokohunu se ne nwanku fie abaya bi awo na watwe miensa enu ohun se ne ege na hyehye kama no enu ose mango we de ebeye de enu ode pa asem koto akwada nanim akwada ne nso se ne enu owura ne ba ne fie a wososo ne banimu odi dwanom ne ade benti no ohunu se be ma we de obeboa no ama na hwe ne ba no enu ono nso te ase enti otukotena ne so wode ne wuwu bi ema ebewi ase oba beye ne ho ade ewura ikire se krache ne de fam nanso ni nyina mu no na wo hwese dane se boa ebre ni beduru
awade ne te nani so preko pe bra ono ni kuru ne nyonko afiri aburukyire Italy aba Ghana obaaya boga wo nkonko pe ahohoje bia bi na onyonko ne yere dem ne madem ho na boga abaji aboso wapie oba apemfo sa abre wonyem wo oba no te se boga ye ko na nipa wone ne kasa ne ka kire ne se se na de ampan so na nadamfo no ga ni kunu no eja ne yere ne ho oye carpenter ni enti watu kwan ye kwaye adwuma o se ne wadamfo ni ho edi ne anadwe di o de ne yere ne be ye ti hon wudwane koda asamri mai bi dem o de asam ne ba yanim ha kire se ne mamma mienu no onom wo krache ne ho krache na nhwe nkwada ne yie akwada ne ko school obefa ka no atoa ne nana wo kejetia baako yehu ye no adi adofo achi wo maba adan ya ose papa ne boye dodo eto de bi kura na panyini no sabi oba ne maame nchen okoyi ne ti a ohunu papa no a na akwada ne dwane tisani aye no wahu se enkwada no omo ne papa ne ntena enti nkwada ne suku ntade ne won neoma owura no mfamra krachire se dabi onye saade ne da onye saade no ye ma ye to nsa frɛ no na tiefuo krache no be ma na no ya sa kra de bi hu bi da empu atwa be ma ni mpu atwa enti update di abaso nie sabe sasamba yanim sei na yehunu se enkwada asem gumu a medinki aka kire mo dada se wiase no eye ma ne nkwada ade a wiase tan be ma wiase a yewo mu yi eye ma ne nkwada ade a ehumobro ni ho ma yen be ma ehumobro wo ho ma ne nkwada enti nkwada ne ho asem abam na krache ye fra obramu na ye nyina ye ntena se ne ye nhwe se oda so pa oyire na dwato abi kura na ade besi ye so a fasi ne ensom krache ne di twitwa ye mpoa enti se ye ya ye ka sei ye di amamra ene mrafo atwero krata ye mfama nkoma krache no krache nya hint no wadwane afiri na dwuma mu ho se ye ya ye ka sei wadwane nanso ye ya krata ne de ye nya na mfa nhye ne nsam e de betare na dwuma mu ho ye be ma patio nso atu afawiem edi na chia kozisi ye behu baabi a wonam ye behunu baabi a wonam enti owura the earlier you correct the krata the better for you je na feibra ne no emra no emfanto aso enti eno nso de akwakusie eno no na enra akwanhyi akese bi nso si bio ewo ejesokwan so nkran kwan yi so aprade nkwanta owa de na nya asam ketua wo nya asam ketua wodi free bebre nkwanta etra ade ebe se 5 seconds bi na nko atwam no enu amedi honko abe 45 minutes na wunim de eye ka ayi bia load drink enu bio ena vozi ka ya abasu ya ye ka ho asemi tumrika bebrebe emirika tufuo no eno baako na we de enye wo na ye mfomso ena ka white baako obo na sene ka akese na kukuru vozi no ede na ko hye tai bi mu e wo soro ho no yankopon nyi nipa sesei akwanhia amane homne so yesremo accident amane homne so adrobafo mumma yenya ahweyie akakraka kire se de ekono edin enuoma bi wo hono mo a eye felua wo ye ne aye side kire se ubehunu se mfomso bi abaka ne ho obekwa akoye no onye o enti akire bi na dane kese na kwa akofa hawo kese ne de aba mumma ye hwe saa nuoma ye nyina yie na ye hwani yi a akwanhia no ebeba fom owura waba yanim ha na awie afidie so ma ha ya biwa no kasa memem wate na we bema kasa memem udi de say owura from Patrick Mensa ya kasa den why Patrick ha de kasa te se de me kasa no na nso ye bema te se me a why very good Patrick Mensa ufri hin na ba ha me wo no adubiase Krobea for dance obons
Obons. Obons na free awaba. Pochane. Obons. Good. Adwuma be na aye wo obons. Me pacho me kwadwuma. Kwadwuma. Pochane. Odi ade ku banchene bode ne koko. Ani koko. Pochane. Wa ya ache. Pocho ache kakra. Wo free obons wa. Pocho Dabi ye free mankasim Krobea fa wano braha. Mankasim Krobea fro friend say ure fiu krom din ma memo a me free twape ase e wo obo ase dunkwa akwan so e ho na me free e free mi kro twape ase e ben obo ase pa onso free mankasim Krobea e free no say onta anko unchi wo ho pacha me ko me kro oboa o kwanka abeka ura ure fiu krom din ko be krom onko oko hache oko we di say last year cry ho yakwaye cry inti senkasem bia sisesi a ne say bo krom din na kwanka waka o ana we yasamai pacha Dabi efro konfi abor akunfi abor mpoche ho na wo free a obetna obons okay papa ne ma me de ba anti ado ba hokra na usa pacho enti omba wo mo obons wa enti obons wa no anyini abedrum pempe okay eni agya mense awie yi asem ede wa ba yanim ha no hyase entu nsim finfini hyasem no ase se be ya ye bete wase yi kire wase bunimti de na de wa ba yo ewedem ba ya boko ni ntia mabaha no eye me baba ono no to so miensa na me fa se be biewa no ko be mfie mienu ni na akola no ho a ne sika da hwa na wafa sa tam na ne maame ye mobile money nti no nesika ne bi ho na ofa ne yehu teche kudu baby no ofes kana ne yehu ti bi ho na mabo no e wadwane be ma na oba obeyi baba no onete hey pochane okay nti sa edu baby na maame kasa maame mo no sa ne bijai ta fi de du baby no on fes ka ofie otisi abonten just when your first can so a so bebe fie so de lalai o ma fie bi Asem Beba Dabi obeni na ma bontin saa do bi ehume me hu ba no wa ha se me chima hwehwe akwale ya ohu ya na wadwane saa ti uma na ma pa boys ni bi so wa obi hu me ba na ma me na mama osika no mo atita omu na no mo ache no mo na breme saa ebi wo ha utimi yira bi wa ne yehunu bi wa anadwo bi wa na maame afrɛ me ba no bi wa me maame omo mpaase na ɛhɔ na wakwɔhye wakodam paase wabra oma ne nana nsu nim so wɔhyɛ hɔ ti sa no me yakɔso saa agya krom hɔ de obi anim se krom hɔ menam kra na me fɛre obi anim akwala ne otie na sukufuo din na ne yonko maya no so bi ohun se na tare we se wode fa na wakofa eja nyoma ya koswa na nseya mu enam sa titiri ntino na mhwe din efise ka na wode brem no na mintimi efise last year ukura ma memedam mana dwobe 12 sa time na me ne me ma no mienu no ichima hwehwe no krom wa ye hu no anadwobe 11 ye bedru fia ye beda ye pepepepepepe 12 o'clock pepepe no be bo me punom se o makwache me ba no obi dam ye koya papa ne se o mo ya o ma ho bwanka ade chia o betu kwan anadwo no na akole ko bu ntokua no be si dan mu anadwo abra o ma da okututu o mo bagim nti o mo chi no na wo so mo be frɛ me ye koy ubi se na asema on kasa
Ade wo yemu mana. Onyemu wakasa pa. Ni tutu no botoma. Ni sketch no botom ye 35 cedi. 35 cedi. Eshe no botom 10 cedi miensa. And 5 cedi baako. Na de asa ne ba fie be dai. Ta de chia no pa. Me yere de ne watu kwanti. Me ne me ba pani no. Ne asini nti na wo sa no pa. Yeko nipa no. Yeko no nipa ne se ne yere se ne sika tayira pa nti o da kwala na akọba bi. Wakọba bi. Se obia owie sika bia won ho bia no nipa no mo na onche no. Nti okoye no ade okoye no nipa no se so okire kromfo na oje no 20 million. Hey! Nti se sika ne de on fanche obaji. Me ban kudwa ni dem a san kaka we na nka ma. Nam si mi jitum. Nti oje nam kodi pa. Nam kutua sika ma no 20 million oje. 20 million. Eja enso hwa nya no nko. Ebi sa toa so bebre. Ebi toa so bebre. Tie nam ho ne obi se fanfa na me nafa. Fa de kosi na me nafa. Eja ye koba acha bosome na kola yi asan adwane biem. Odwane kwa hen. Odwane frifie o. Ese obi amon no obi anti no obi anya ne hwe. No odwane kwa hen. Ne wadwane ese abonten. Okone na na ho. Onkone na ho ne na ho. Okode nwuram. Okoda hen. Nwuram. Nwuram sesei. Te se afuom. Ebi kura wo me fon so baby aya okoda no nwuram no. Odwane frifie koda wiram. Asem we ade chia no ne nam kru ti hu akola bia na wa America gi kwoto aduane bere me otomana na wasa kọ nwuram sa eja no na akoso a me hwa akola ne tete me ti me saka akola na me chima ya me mo bu hwehwe na omo chi ne ma me no na me be shedam ti si akola ne shedam busu mienu ni ti me mana aduane wodam okodwara me dinachi okwohye adwaya me gire gate na no dware wi a na me na badam na ma tunu punum na me komafuo eno na akoso a eja mintimi se oba be wi school okọ school nso enam sadi nti okọ school onya koyepe school no wajai onko school biem ti so oba fie mam sadi coaching eba fie a na wasan start school okọ school a ba ebosun baako na wakoye school ye onko bi ho tum ko de wura bi wa ba na otwemenu miensa ansa mensa aka no unhunu baabi oda na wotwemienu miensa ni na no de wura unhunu baabi oda atare ba ko pe na o sha eno a na ehye no na nsuo to nsuo to a bode ahaban emri bi mikoto baabi a okọ kire baabi a na oda bode ahaban ni awo no na watwitwa bi di ase ho watiti bi di ase ho ne mattress no na bode na haban na enwuye no enu bi oda ho na oda akata no so na o hyase na obekọ ho no ne biscuit awawe ne drink egu ho no nye bi ni eja sa titi na mefam enti sesi ade o de ne hyedem no watu ni punum enti se wo be pia kwa afuom kura o hyedem na Johnson de ne bibia ho nti me ba mbebie puno na se wa Johnson na se wa private a na mama na afa na ye de kọ na wa kọ to agu biwia ma sen ni na asan aba na obetwitwim na o de asi ho eja mentimi enu nti na mese me de ba bedam so bi betimi abo ma me be ne hawa afiri so a ntiramba ha wie Otec 1029Fm otumi wukoshia o otumi wukoshia ma yenhwe akwada no
na wom kakra dodo sei ne di nanimu ansa no no ba brawe mienu di nanim pochoane ono sesi a wo mfie sei we no 16 years 16 penny no 22 okay ne otoso year 20 na we 16 pochoane efie mo ne ntem te sei mo tete no mo mani sika de ohia entade nom ne ade akoda 16 years de nufo ne bedwedwe mo mfi no wo sa kwan ne so ana mensa aja me bai sankono abetimi aka mintwa ntro entale ana ase aduane ana ase sika mempese ombeko school ombeko kwaji obi aduane adi nti no omoko school a ono 15 cedi ewo bonsu wa sam na mekan ubisa ono ankasa beka na chirba mienu ewo ho nkwala omoso obi a omoko school a 10 cedi eno kra no omma break omosa ba fie kra sam bedidi ansa omasa ansa akọ entale bia ni ho ayen ton fa man kwala ya seda ekodi dwa begu ho biscuit wo ho your friend say gari wo ho sugar wo ho drink wo ho it ano bisano ahomrachi bia yeyeti asoma ko school anopa obi a won flash omuko school a mbag obi a wo water bottle ya to bia mo bia ekura ho obi a won water bottle ono kro mienu ntono gina we bibie ni wa ebeka se obisa ya mfa ama no ebra ben na muhu se saade na hyase eja esha sekiti ya hu ni ntem 102.9 timfa se ye shede hu ya mfa se be ya afi ba ko ni ye shede hu ni ye pa sa fedie ode free fiat tiesi amanfu enti otumi kobu obi dan ana opro watum kobum okobu obu otumi kofo ndade ne moba ne wo bebu opronim ne wa boywrem emre bi blabi na okwafuom okobu ne punum saa ekoi ne babia na bla ne di ne sika sha otimi kofa ye no ne yehu machine yomude bo aduroi kafkafo no enu bi na bla na abie so no di ne sika shem kafkafo ni inside baby adi nsuo ni aduro gu no no di ne sika shem na wakata so na si ho 8 million utime koi dem ho ko yi sika free machine mu abra nipa de ko afuom obi ne fon ode amane so fancy charge no ko fa fon ne kan ho nti fon no na nipa de say on fa nche no confirmation say so we hunu fon obi a ko yin fon no be bonu dua ena bla no o mu hwehwehwa no nya ne hinti say what say na madam bi wo fie ho o say we ne ba ho ba ko ekoi no so hwehwe bla no nti ne koba sa na we ba ho koye na o hwehwe bla na ekoba sa no na wo say o mu say akwala we na bi wo ha oba ho to oba na obekan ye pepepe na me ka che bla no so ontwan me ba na me koye na wo dem na me say maame oni post me say wakofa ne fun me pa ocho fa fun fo mame na me fa ko mani ura anya sa ne twa se nyina rough me kan ya na nusumi ya oda so no oyi sumie na obi ezipu na da no no yi fun wo sumie nim wo de fun na hye sumie nim no yi mame na me de fun ko ma ni ura next carne sikara wa hifa o se odisie afuom odiskana ko hye bush dasin yankore ko iskar mame eja ye ko hwehwe ye hu sika no okay na on tesa till say
se hyase entem kora na mo anhu mu ba be hu ye be 2 years mu ani timi fan se be 14 years e be na mu hu se wa peke se suban no na ni suban te se ya ansa na mu ba be hu no gidigidi 2 years bra wanim na ni suban de oyobi onya basabasa na sadie na beba ni mu na mekaya oyare emribi na hu ba bia yare wo ofon papa akora ne yare be fon yare fon papa o yare fon nti edru baby no mami bi wo ye ho na ofre me wife ka chane say akwala ne yare o yare no beye no bi pese o de ma akwala no Otec 1029Fm nti no ye tu hana mo nti sa time no mami ma ye share fasting 2 weeks ma akwala ye bompa ya ye sole anaju 12 ejira musa 2 weeks na nyame adom akwala no hoto no na sadie ni yare o de ade oni nyina edekoi ma bi besi na me no kasai ti enu na chi no na de ma be sadie ebe na nipa no mabusa se ebia saa adekoro no mo fasting ne mo mpaye na mo boy no ekoi anaka se da so ho o kire se ekoi okay na akwada na so fa de no na mu busa na o se die pan ne botaye nti a o de fa onkasa ho upa bisane bibia onkasa ho na so hwe wani bisa bedni ko ba bia yo bibisa na se bia onkasa no hwe wani bisa obehwe wani bisa na ususu se de na ha oba no wo nsusu yim aja me de madwin ho am menti ase mo nya sure nso se ebia wanya ha obi wa ha aja me nya sure onya sure sa dabi okay etiefo ena asemo a yete honie asemo a aba yenim hanie na asem we die obi a dwenkyere ehu hia papa no ena ede ne ba kwada ketwei aba yenim sa atete ekabo eni sabe yenim guase a wode bei eto de bia die ne tumi kan se nka fa ye ne kora na nka te ho tena oba bi dwen ho ajani atini se aya me dwen ho a bi ho ra kan pese me poison no no kora ye ba kope if se me kai tam okofo bisika omoji omochi no wa na adwe no dadie no nya me ba pani no me nchen a ka dadie nka me no maduru wi aw me re hoy sada no nti aya na msusu medwin ho akola nka ma poison da na so dwia eba na mejai sesi awo otihwe die ne hia openti awaba kano kire me na menti aja ne hia ma ne se mebai so ohaw yale da ne sui ebe firi ne so me hawa no na wonye sure nso obi asemo a wo bisa nyanta e na atwe madwena gina so ebia 15 days 15 cedi na ade man every day no eno se no onya bio enti na ma ne ko wie ente sa jampa cho ente sa okay Gideon Owusu osi akra Krobea baabi a me we die ya adwo maame ma wadwo why oni wa bedwafo ena wiei yenso ye wa homa ne so ya yenso ye hwemo adofo akwala no Amos ye ready o mame na mo nkata nanim mame why mamo ma obi anhu nanim good tena ha mo ma ne tena ha pamchao akwala no ne ho fe akwala no ne ho fe o ya tia donko
akola kama bi o hey akwe ube manobo akola ne ho fe akola kama bi o ne kala no eye natural beauty oh wow frefre mi jai na die ni oh munya bo trailer akola kama bi o sabe mi hu akwada no na ye kan sa asem we kire me no me yam hye me hwe ma men kan asem bi mfa nkire wo ba bi ana mete asem bi esi na ewura no kama no okwa awade mpena twen bi a ye de ne ba because yese ne nsa ha no okobi a ye de ne ba because yese ne nsa ha no ebi sabre na me ye dwumadie bi fidadam tetetetet no ene ye betena ase na ye di nkomo nimu no ene ye behwe bre sha ase ene kwankore fa so baaye unim se wakoti obi akoma ne mbrongi heart na nipa nka kire ne se nya ono na obeware na ontumi nware bio wo ni wiase ene okopɛ sa adie no ede bɛyɛ no ba yei de wosa yei osa enti na mbusa papa no breben ena onum hunu sɛ saa de no ahyɛ ase gidigidi na kroketu amu asɛm anuanom ya tena bi da o enti yenim sɛ ne yɛteɛ ofa ha utumi pie ni pass ma sim fitiri enti eja kwa ame enim eja Krobea yetumi kyerɛkyerɛ wase nana Krobea nie ye akra we de nya abra minti abeya anaso akakraka yi onie on say ayo nana ya mia na odabia ya na yehu nya na ya wudi nana ko nyachi ahomachi bia ne ko akasu afuomi wase hweo wo obekyerɛ wase saa na kroketua mu tenate na wuti kroketua mu mo amuti kroketua mu ntie na onye mpai bofo se wugu nsa ungu nsa no yie sa wo de wo ma bofo mu a onfa mofo mu yie onua obi be se wo ba especially de ne ho ofe akoda no ne ho efe wo ya akoda kama bibinti me mamu hu nanim twe yi ne kofom kakra ma me na me ne akwada no enkasa na me hwe ne haw pa de ha no me hwe ne haw na ye hu no akwada ba ya wo hote sai ma me ahade ye kasa den wate ya no akasa den ama me wate bi wa no wate obi aka kire wo so wo ho ofeda obi aka da enti me ka ho anipa dodo sai na aka miensa omo amudi nka aka ye nde na adwomboni wo mutrim wo fa de adwomboni ni mitrim ate edi aka mi akwa yi nwom hwane boy obi aka kire so ho feda midwe onkoa obi aka kire so ho feda hwane boy e jakwa me Ko obukum enti me so ho efe wadi vie say mawura 16 years 16 say wugina say form 3 enti wo kwa akotworo na school no okọ hadi ye nchekieti ya kasa onko uko school there mo na see school there me di say ni edi be say be 2 months say o papa de wo hye dem meboa ye ma wumpie enti wo kwafuo mu a wo to punum na ekọ ada edan ne mpoma na ho empoma da ho abawu mu se bumpoma no nanka huri fachire na dwane koda ema utrim sa da ho enti se wo hye ho na ekom de wa aduane wo ho obedi meboa na jonso de wa abedwonso ho a
o makwa afuo matopunu mu da wabra sebe mo amudidi mfa nche mesre meka toreti account na apese ujao na ebi asida enti sa wo ye dai ujai e na ada ho ebe ye afi ye nhwe eya wo koda wiram utumi koda wiram bia be na wotwemienu eko utumi dasa eya bie wa no ma me wate ewiram no koda mattress wo ho aya woda so ana eya woda de so kwa be na afa so da chere me chirem kwa be na afa so da mewura afefe me nana chire me mu ate kwa be na ya wo fa so da am diwira so na madaso udi wira se ho no wada so na wo ye de nya ntoma de kata ho e kwantuma kata me na ade de ne kata ho ewira ni bia ewira be na ya wo ta de kata ho body ahabai wakoda wire mama nsu atoda nsu ntoda de ya wo konyina nsu nto na wo da wire mu ho a na ebi eduru anadwo a eya wo yam nhyehew o yam nhyew kra wakoda wire mu ho ahunu bibi da nhunu hweda o de o da no ada eno nso hande boy me da na mada oba mbofuo bi na bo me ho ban Ruade wo na utwitwa agime nti no meda na mada wane boy anu so ena de adai wo ba wa ni di ana agya kwa me wampa eni free na ko men ko fa de nyame live bio o de wo kan de nyame wo radio so men ko fa de nyame bio ena de mi busa obi bia wuntumi ena de agya kwa me disappoint me atiefo mesra momomo ame wo comment section ho wate de mi di nkan to yei ene de me kan yei afenu akọ aka afsi na me da na mada ne eno so okay yo enti wo de awoda na wada meboa de ebesi wachire de wo mfa ho wada wakoda wire mu ho asori ehu se wo woda wo hoda unhunu bi sada wakoda wire mu ho ama aboa bi akawa mo wabo pitira asori da baabi a ya wokoda no eho ye afuo mu ekwan wa anase eye emfichifuo gadi mu na akoda ebenfie okay na dia ina ye ma wokoda wire mu mewura ka kire me na mintie aho ofe oba fefe ka kire me a medehye I am 16 years. I'm gonna be like this you if you touch Martino. What is anyom neda? Hane boy, unim the old boy. Yeah, your friend Miss Bre on the boy. So what is anyom neda? Udi adi asada. Unveni asada. I feel to my question. Dear na ye come out the uremo. Meura. Dear na ye come. Abaya kasao na ho de na ye ka ma akoda wiram ewura ya wo kowura manfo dem ko wiade ampa o papa e ka to so on kan to so utumi bu amanfo edan eni nyina ahade ye mu yetrinko baabi a yetie die ye kasa unzo papa kram ka kire nso won kasa enti a haidie se sofo busa na won ka me de ona na de ene men kasa wate unti na me brei wate unti na me wo ho no wate kasa na ho utumi bu amanfo pono ani nyina ko wuram wo de de na ye ebuo wo de de na ebuo mewura o de dia na ye ebu ka kire o nana aboba eye ye credo ana eye de safo ni wuram ni bia credo
enti wo de boba nko a na ebu ana wo de bibi ka ho boba nko a na ade na wo wura obi dem a wo ye de hu se skasha ha te sa ko adie yi a ye so wo de ahye kafo mu ya akoyiye wo ye de hu se skasha ha na ukokoyi wo ye de hu mawura wo ye de na ehu bibi kyerɛ wo bibi kyerɛ wo ɛyɛ bibi na kyerɛ wo ɛyɛ ne sɛn kyerɛ me sɛ ne ɛyɛ wo no na menhwɛ adeɛ sɛ bi a memfa no sɛ ɛdan wei mu na wɔba watumi a ukura wakutrumens wafa wo boɔ wode abɛbu ani ahu sɛ sesei watumi awura mu wowura mu a wobɛda ahu sɛ ebi a onana mede me sika akora akɔhyɛ akonnwa ase woyɛ dɛ na ahu ɛyɛ bibi na ɛka me kɔ ɛyɛ bibi yɛ dɛ ɛka me kɔ ɛka wo kɔ hɔ enti sɛ wokɔhyɛ hɔ no mu a saa de kodeɛ no ɛkasa gu asom ana ɛma wo feeling no ɛyɛ deɛ he ɛkasa gu asom ɛma wo feeling no ɛma wo feeli sɛ skasha ha enti koyi saa na ɛyɛ wo saa na ɛyɛ wo woyi ska no a yɛ a wode yɛ dɛ me nana wokɔfa a wode yɛ dɛ enti memfa ne sɛ wafa ska no ma waba wo nana Krobea me dɛm wabɛhunu adekorɔ no ma wo feeling no na wabɛyi ebi a wo nana me bottom ska ebi a 5 million ofa ode yɛ dɛ akwa ne deɛ na akɔyi free kafkafo dim no 8 million sɛ ska no ode yɛ dɛ okofa obi sika bi almost be say 15 or say bibi sa 1005 me na me ka kyerɛ sika la wahia o say ode ama na damfo bi ni school adamfo o so de sika na ama no ye ko na adamfo one me ko na adamfo no ho na o ka kyerɛ na adamfo so o ko first camera na adamfo so wan first ka wi ama no ya hu sika be sin na me ne wo ka sei wa na say won ho say kodi na adamfo no ho say kodi hi fon ya hu no abaya afi masaba subio sɛ wo fa wo de kototo enuoma di ana wo de koton ntade wo de koto aduane di na wo de yɛ dɛ maame wo de yɛ dɛ enti wo koto twene wo fa no akoto atwene bɔɔla so ana akotutu fam de kɔhyɛ hɔ enti ska na wo fa no memfa nse wafa wo de yɛ dɛ owo mie wo de yɛ dɛ mfa nye bibia enti wo fa wo riska no onwe wo de kogu jem hye no onya ne saa enti sɛ yehu sɛ ebi a wo na wo bɛfa utumi kɔfeska ne ba me de kotua nipa ne ka na oba akɔkɔ utumi kɔfeska ne ba oba akɔkɔ plantain chips what is anyom ne nso da what da omubo wo bones abaya omubo wo bones what da oba akɔkɔ plantain chips onte da ɛyɛ omubo wo ho enti wo fa ɛyɛ a wo de yɛ dɛ sɛ bi a yachew utumi ko yiska ne ba me de tua o fa me 8 million na yehunu onso se ska no memfa nye bibia enti eba sa utumi ko fa 8 million ni nyina ba wabra ye nte so e de ma wo maame ana wo papa e me de nipa na de ma na ana utumi yesa onye sa untumi nyesa ho ade na awo ye no unim sunsun so abaya unim de betumi de ato unim ho okay min kyerɛkyerɛ obi min ka bi nkyerɛ o okay ɛne etie ye betumi akum
sa wate da sɛ yɛsɛ krɔmfo wu ne nsa no wate bi da yɛbɛtumi akum kyerɛ sɛ yɛpae wo awio kumase ha deɛ te sɛ bi akagyetia adum wokɔ wiadeɛ na national anthem no awio no ɛfa wa wanhwɛ yɛ hwaa mob attack ne yɛde akum ɛno yɛ baako mienu etumi de animguaseɛ brɛw saa deɛ yɛ a woyɛ si akye wa yɛ a w'ani ngu maame ɛyɛ a w'ani ngu w'ani wu na ɛne w'ani wu a deɛ nti na ɛnoa na ɔda so yɛ ɔbaa deɛ nti na ɛnoa na ɔda so yɛ wopɛ sɛ wogyae kasa ha deɛ kasa wopɛ sɛ wogyae na adɛ na wontumi nyae ɛyɛ adɛ ntia ɔbaa adɛ ntia me nana sɛ yɛ a wote hɔ sɛ ɔpapa awu a ɛbɛyɛ ɔdɛ kasa na mbɔ otinko ɛnyɛ ɔdɛ sɛ wo maame awu a ɛbɛyɛ ɔdɛ na deɛ woyɛ yi wonim sɛ bɛtumi nso aku wɔn mo wonim saa ɛbɛtumi aku wɔn mo ku ɛbɛtumi aku wɔn mo ne sɛ wokɔfa ne yɛfrɛ wo papa anaa wohwim kɔda wiram ne yɛpɛw ne yɛnhu a adwendwene yɛfrɛ medical condition bi pressure bra high level ni mogya bra high level ni betumi akosoro e betumi atwa na hwe ku no wonim saa de no ene de wo ye no me pese me ka kire wo se wa hwe yi a wo beku papa ana wo maame won se ya wo se ya odwendwene ho pa won se ya wo se odwendwene ho e ya na ne yam hyehye no se wo wei wo hu so won se papa no odwen wo ho na ada na papa ne dwen wo ho na wo de wo mpese wo bedwen wo papa na je se wo pese wo kum wo papa wo meboa ana wo papa foforo wo baabi enti wo bejai psychological treatment ye frade bi emotional damage obi betumi abiti emotion saa de ne ma ne wo saa suni bi pa wayɛ adeɛ to de bi adeɛ na wayɛ no wayɛ pa wakyɛ no na odi sunu wahunu o short fall na ne ho ayɛ omobɔ ebi na mpɛsa akwada ehunu no wote ne ho ase adana na Krobea wo krokro no wosa 1 2 adeɛ na wo yɛ no wo nhyɛ da ntumi nhunu baabi a wo firi ɛna ne kasa no ɛho ɔden diffuse tension Timothy to nyanya kantata na me yo. No, I'm trying to diffuse tension. Me pesa akwala ni feel free. No free ni mu. E kasa miete na sema ankasa. Enti atiefo, mate na asem. Asem ni nyina nie. De papa ne te ho no enie. Mo se ne sen. Auntie Jennifer, mahunu. Osena na ya Krobea Asante. Na wiya yanso ya wa ha. Ye tieu. Ena ye sign so show. Ya kwa me, dia na pesa obisa papa no bisa no. Mo ma kra ne ntena ha. Awode no. Man tena ha wate. Ade no unya biem wate. Ka kire wo ho se unya bio ka na mintie. Ka se ka kire wo ho, ka kire wo ho. Ka se unya biem ka na mintie omoni din. Ka se unya biem ka na mintie. Ade na pesa obisa papa. Yo, ajamensa. O mama yesen. Me mama na emienu na mama miensa. Akura yi na o pe baba bi na okope sire obi o ba bi ana. David. Nice question. Na obi aka kire se wa na wa yo o ma ba na yesa ada. Me pacho David. Onye bibi mo bi ga se papa yi de ono na ma ne ba na yesa ada. Me pacho David. Ususa de ni firi ne ba e. Unsusiem. Eja me susiem de e se medwin ho a me menti asese meka se efiri ha ana se efiri ha eno de me susiem de me nwi bibisa opanyi bibisa asem o se na o iri eboba money na o fa ba na mu nti mo mama ni sika kese be pa na o fire ma adwene ba so na afa me fanse sika of fire sa time na be 2 million if sa che
mo ye ne den muhu ye no pacho say muhu ye so na afa 2 million mo yende oya bono okay kromo mo hu say o mpana o kromo me hu mom de na emre bi odwane ma me kwache no ewo school mu ti me kwache no na mbisa ne say okwa hefa na o say o twen obi na mso obi bai na o say boy bi ye friend kakra na mse kakra ofri he na o say o wasama na wa betena ha nti ono no so ntwen no ha na mse saa na o san na mso okay saa dia wo de ye nkofie ade chia ba bia kakra no na wo ne mekọ ho na wa kwakere me saa kakra no na o si yo tade chia no pa no na meka se o ma ye nkọ kakra ne ho na me hu saa kakra no o ka no ti e koyo no mo kire se boy no fi asaman wa betena na danfo bi nchen e wo bonsu ho ti e koyo no mo se okọ asaman nti me hu se boy ni ana so no ni okay sikakasia pa ubaya fa pa ukrumo bonsu no sen ya sika wa fa de edoso da bi kasia pa se wodi kan fa 8 kasie wo sa no opese kasie wo kasie wo me fan say that day no am make say o de 1500 bi okofa 1500 bi no nti kasie wo de 1500 sa ska no tumi de buy pamfama na inye say sada no krampo na nya no nko a o sa kofa me menua me kire ba mienu ono so sika 7 million sa day na ti sa da no 1500 plus 700 o kan bo mo say sika de kan bo mu 1200 o so o chichire wo politim ema eze ye bia ye hu ba bia sika no kotoy anamdasi o so afanto atale we hu so de to bibi me hu se wa ono akasa de sika to atale mpoda okay oba de acha me yanhwe de opese obisa mensa na yanko yanim obey woye namfosem afukubo jam be de ko school na fosem de oye bi pa oya afukubo efise obi chemba bi na se me de kompai ba yakwa no mka se so twini hu fi na fosem ho a obeye yi mempe de obi beta me ka de wo ahu no de obi de obi si de oba no open na fosem afukubo e pa cho ane open na fosem omo no nam no omo te say show me your friend make I show you character ne ti say san kwala na no mo nam no school mu no na me hu so omo ye me masem omo nam kwala mi no se miensa ena me ba no so office school ba ompie ti say okọ school ansa ono mo nante they say after school be fie de oni adamfo bia so onya ba fie a oni ba bia akọ ti say de achi na okọ school when you fikakra wo mabusua mu ana wo yire busua mu no watete say na bibi sei ewo mu da bia nipa bi wo abusua no mu a na suban bi sei ewo no mu kaka wani na ye wati bibi sa na yeah beto ga eye public ya wo bia ni mu say nipa bi wo ha ma chiri ba mienu ono no oye badu me mama o 11 di badu no aha ono no sa time na ye we kura ho no usa kakra no na ne sa ha no nti no na me nana ne yere waka se sa nyoma na menua no oye no badu no oye no se me mama bedudwan o ntwa ma no nti na makwala no oye sa de no di se me mama tumi twa sa bedugwan no ma me papa sa de na akwala ne ye no obejai ntenu na ekoso a na mama se dabi sa de a obetwa ne bedugwan na de ama no no kotogwan no mo ye ho no ma na otwa ma no ba we nso de onye bedu omo ye sa de ni wie a besin ne sa wo nana no ote ase
we free o ma me te ase me ma me te ase papa te ase o ye okay ana akraye okay me da see bro edin na wiai Mavis ansre osana na ya Krobea Asante am even crying e wa akwada ya asemi ho asem pa o asem Ibrawan Cashman osana na Krobea ena me hwew na Italy na me wo sa problem we betumi aye motia wo e betumi aye motia ani ya mumpe motia konfo ni bi ma ye ni emusa wo mo hwe mpe motia fo ni bi ma ye na ben fancy se wie osi akra Krobea ma ha o ene me nso me wa homa ne so me tie ena me hwe wo nso nyankopon hyira wo mate Michelle Asiedu ene osi akra ya Krobea Asante ma ha ene nyankopon hyira no onye okese ene adwuma pa ene adwuma den a onso ojo very good ene wiei mebo nkomo na enkomo a mebo no mene Sechedumasi Rural Bank PLC ene ebebo sa nkomo yi arofo ni adehie nim sebe se usika sem ntotoye ankoyie amfa amawa onipa da sani ya na wo bre onipa da sani e da ne da me ni wuhia se yi a me ka kire wo se ma usika sem ntotoye ehian enti die minim no na me gini die ne ho asem na me ka kire wo die me ma so no ahwe ena metumi di ne ho adanse de kire wo na de maso ahwe na awia mi di ho adanse a kire wo eye Sechedumasi Rural Bank PLC omuni madwuma wo bank we ba ye o de ma munye nkotifiri mu ne nkambo mu afi apem ahankono aduowotwe 1980 ena sa bank ibai wa ka kuriti mfi a wonu wadie efiri se Sechedumasi Rural Bank PLC nso ba ye nte won ho asemone da arofo wo madwuma hote ade ye me fe na ye me de e won ho esne afoforo ne se wo mfa sika nkotumie nkasa ye tetete wo munye bi ukobie current account se ya enu COT bia ni so ukobie corporate current account enu COT bia ni so endi se usika ne demu a ebedem savings kura de ho mfaso no won sabeka wo hu se ne yete nti me ka Sechedumasi fo ho asem na me de kire wo a ya muaninye na nei me pese mpanyimfo edi ye fam no mo kire yen kwan a ye betumi afaso na ye bebia account e wo makache ye ba yi account ben ye bebie na account kro no a ye bebie no e so mfaso pa ye benya ene sei owura Kobla Akato owaha oye marketing manager opanyini akwa abebru mpacho thank you pacho na ohote sei nyamiadom ye hu ye pampacho sei me nso me ho ye fine pa ene Prince Ajiman ono nso wa ha ono nso ye marketing panyimfo Ajiman akwa abebru Krobea me dase na hote sei nyamiadom me ho ye pa very good me nso me ho odin na wie yi a ye hie owura Akato ma me nsa fi mfiri so na me musawo medi mo ho adanse maka mo ho asempa enye bibia nti eye de mahunu wo mo ho ntia ene se me ba Sechedumasi Rural Bank PLC a fa me fam na me hwe kwane a metumi afaso a metumi abibia account wo makache pacho yo that's bebre first of all ye be chia yen board of directors na yen CEO ye chia head office staff ni na branch staff ni na ye don na se for ejuma pa wo ye ye ma institution pacho bebie wo bia no be find yourself no just walk into any branch of ours ekwa the most important na in the Ekra Ghana card. Okay. Ghana card ne rawa edru na kede bebo account a yen customer consultants funi na wobehwe they will first pedo won account pot ya epe a obabo
and to say when you the right account no being savings current to susu account mebadachi account corporate SME account be a pedebia what advice no when you the most important in your Ghana card into your Ghana card na after verification the necessary requirements na or your personal na your baby sound na ye agini na na boy na so account opening no so boy a onye de cobra ana so de call 3 days time na ba na bibi dam or ejina hoje maybe na first 10-15 minutes there I don't saka wa account number. Wow. You make your deposit your deposit no so wallet so bed then obeba wo phone no do there from a hono say a pedi from hono we just advise you near your USSD number steps necessary steps in number USSD near there mpacho a short code. Oh, okay. Now in case that's the magic short code. Okay. Say if you're outside Kumasi IM branch be anywhere and now the wolf here na there MP branch any branch be ebe huna you just dial the star 992 hash pede yi ske to me yi eto data beto transfer a different account transfer obi a send you ska kese mo aba o wallet do na wallet no so no or irrespective of wallet vendor be use being MTN Airtel Tigo or Telecel use no you have access to it. Until then, a to push is kind of from wallet known to what account. I don't have from the AN bank for no institution and charge beer or do. Wow. Until say use there or you're free. Wow. But you're wow. Any Prince ye chere ye ne account no yewura katodia fam se ne yebetumi afa so aye bebie no. Se me ba chere me account wa mu mu na me hunu de me bai me ba bebie. Okay. But as a Krobea, me ba cho oba se choduma si wa bank ase ya your accounts bebie o ya se any kind your savings account. No ye de savings account ni ye se e bia o di osika ebeto ho na bosome so bia ensun kakra ye de abasika ne ho ama. Odi sika ne beto ho a bosome so hu bia ensi ho beba sika no ani a savings account no. Okay. Ana ye wo susu account so no so ye de no so ye account ye bia ma omunya kwan emba bank ho. Okay. Eno sa ne ma ye mobile bankers ne call out ekwaje sankof kro no omusika e beto account ye je ne atro me pa atro sa pepe ani e susu account no. Okay. Ana eno nan chain so eno say ye adwadifo pepa. Yes, because omunya daje emba bank no. You know ye say the bank ne ba omo doorstep. Good. And into near my mobile bank is call out no more jom sika. I'm never to my account kama. And on nan chain your current account so ya so and also your dear his current account most of the time for almost we businesses no. Oh, okay. One we issue checks emma almost suppliers necessary or na ye be current account mostly momo because almost cano adaje ni scan ho. Eba na eko into no mo na ye be current account emma omo. And on nan chain your salary account. And also your salary account ni friends so be a BA company or my 40 so take I say na nka ye BA salary account am my phone nyina ho na market your heading efa ti bo so me bia no ye betu your market your na to account na ma be ni kama nti account dey e bebre nti obi wo ha oba no kasa of fair idea of account scroll heading ope ni a guide no sa kwan so obi wo so na onim bibia about banking. And also, I yes, we are teaching mu near money who say ni yewo to the open ya sa pepe so yede amano. Okay. Ye adwadifo de eja katoi de ya ne hia yen se ye ba betwa susu wo ho ma ne mema na ye ho kire yen na ye nya mfaso enti te se de prince ya kan me ye dwadini ene ma bie sa susu account bi enye ji amoje nko a ne hia mo ana se me so me ho kire me amutumi bua me bi. Oh, Pacho, onye je ye jenkote na ye. As a bank de yedi ejuma bebrebe iska ho ejuma ni yedi. Nti se ehiambua na quickly no eba yebetuma access to be in a form of loan. As ye no ye ejuma kakra no. Se eba ye advice also de bia nyama epede diska no ebegina de koye ni na no. Your advice won ho kama
be in a sense that who product be a coffee nyama and a DBA pay, and we always give advice on facilities, loan facilities, yeah, the one. Baby, so sorry, baby, na as and when a mobile bank and about deposit ni na so no. Your advice, I be a PBA statement, ye betu my yamo. Baby, na esu koma on so 1 year ye jumacha kakra. Say in case they mobile bankers in be share uniform na card na da wo quickly no you can just call the person then a choose no na snap back but you them not okay Arafonia this year such a Dumasi Rural Bank PLC odom hon komo na yedie nene account ho asem a ye kan obi tenchan a prince ye na asem a wo kan se die ne danso se mebie such a Dumasi Rural Bank PLC account na ma me mfa nko jataba ho die ne danso wo mo okay ye danso ewo such a Dumasi Rural Bank account so ye say any kind say na odi kan ye no ye okay say bank ne ba ya cheyi sure 1980 46 good years. Wow. February year nya 46 years. Wow. Nti wow. Bank no ache ye pa nyoma bebre na abetwam abesenko in those 46 years no but still na bank nda so ye den agent na so. Sure. Yes. And there to so be on say your variety of accounts and products and services. Okay. How do ho be join such a Dumasi Rural Bank how boy enjoy sa nyoma ni nyina. Sana menyu kan USSD asemi enye bank bia na WhatsApp platform ni bi nti ye no ye dwen ye customers ho nti ye make sure say ye be ye nyoma ye be ma customers no ho aye de ahenhan omo nti should in case weekends do bank in be weekends bibia si wo hia osika wo akonya say otimi ye de wo usika man beto phone so nti ye no sa magic number *992# no mitumi di yiska every my account mo se cheduma se ena mitumi san disca free me phone so san de betumo se cheduma eh nyoma magic number we dey decretarization ne pa o eh nyoma magic number ne ye de bebre me ka se me kan me enwie nyoma bebre utimi send disca free account mo ko different bank utimi send disca free wallet so eba account mo utimi send disca free account mo ba wallet so all networks Airtel, Tigo, Telecel, MTN. Ultimate this magic number *992# na Airtel credit. Ultimate data. Ultimate your water bill, DSTV, Go TV. Ultimate your bills ni na. Ultimate check your balance, real time balance. Get your account at any point in time. Ultimate edinya mini statement. Transactions are called so account na. Ultimate nya home statement. Our phone so. Hey, any say mo the bank na ba ye dem mo angasa kra o. Enti me fa ne say papa wo no wo yekuani wo bonsu no ho a. Ene wa ba bebie Seche Dumasi Rural Bank PLC account. O wo bonsu yi kasi kafi wo bonsu ba kumase ane kwa wa. Enti metumi diske bi a manya me de betum account tum metumi nso ayi metumi nso de bi atuatua base ya hodo. Abra o mba bank ho. Abra on han ho faka kwantenten ye den emba. Ti any say Ghana baby a me wo bia metumi bia account na me ama operate my account wo bia account no *992 short code no accessible baby a wo bia obetimi access and found network a wo so sure and found baby a wo accessible obetimi use short code no baby bia wo bia o Ghana ha bia without say bank powerful asem ode no na yate no de aka ye wo wa na montuo enti wo wura yi hefa na wo wura ejagato mi wurai he fa na meba mehu Seche Dumasi Rural Bank PLC mehu mo nkra bata wo he kana ye mebie na ye ho pre ye mpacho edru eduma ye wo Boss FM wa edru aboso a ye post office nechi edru tafwa ye club 600 ene ye wo abosa no so edru Kenya so ye wo abosa station wa edu Anglo-Gaso yo Onion Market ho edru Seche Dumasi a yo market ho when your head office no yes now branch ho a obi abotum ebu awre ho abaye adwuma yo eduraso station ho the branches no yes now mobilization center edidwan yo
enyinesu to branches in the obebre. The most important the eba branch be able to be able to account no e wase so yen branches ni na able to ma ye juma. Wow. Intimate fan say me bie account ewo Moizongo second station enya no branch wo. Se me pese me yiska na makwa akoduru adwira ebia mahunu ba yere me kofa metumi akoyi misika wo mpachenyo obetuma akwas mama bank na ye daye fo nanie me pese me fremo ma me number metumi afra me ne mu bedi nkomo na maboa me ma me number pacho number ni 050 168 2737 Simi no aso simi so pacho number is 050 168 2737 okay na second number no is 050 161 7924 Simi so pacho 050 161 7924 good ora prince ne krakra no obeka den na dia kire atiefo a etie wu nyina fa seche dumasem okay kakra me dey twa ne say before say beti no di nketa ho no e also be customer of the bank and sana sanyuma ye kan nyina wetima enjoy sanyuma ye kan nyina inti ubura any of your branches are your 8 branches and 3 mobilization centers ubura any of your branches are we make sure say Ghana card we dey call eno na nchen no passport pictures me you know ebi out o GPS address number plate here say ya buy dey down na afin so utility bill electricity or water ebia account ho asanyuma ya makan obetima any of your branches na only according to ebi account kama na bibia pbia ne ya ma sa good eya ga to dey na so ketwa to akire yen pacho ye na de yen customers on ye jumase ye loyal customers ye cherish one pa ye dimpa bote on echi de one business wo ye na obakonani ma ye be juma so kama na asmuni na kan baby obia o find itself bia no on feel free just enter into any branch of ours just a pa be show na ye enquiry keke be ye enquiry baby se bisa nyama betum about account opening processes nyama bebre eba so ye bejiwa wa to ne ya show kama so thank you Madam Asem Panyimfo atiefo empanyimfo yi onum free Sechedumase Rural Bank PLC na nenkoma a wonum ne yadie yi chese bank no wo de wo hoto ne so a wa yesa asroboa wo kotokro pa de enya de se beka soro enti uko bi account na wo de usika sem ho nhyehyɛ ya be hye yensa no wo hia bosie bia ye ma obi se wo ye kuani wo ye dwadini ankrankra adwuma ye ni aban adwuma ye ni se ne tie bia no onso wo chefa wo number no maminti mu bio frese se ya na wone CEO of Sechedumase Rural Bank PLC emon komo further question bia wo bia no bisa obekire bu nso de amawo eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unya fresa number we ya Sechedumase Rural Bank PLC yenie yeah ye bedje so ye no bekasa de wonte ase no ye beboawo ena wiei wanya bi anom de se wunya bi no mo de a onue me kanfo de amawo se bowura ba bia ye ton waduro bia wo de yakwa kasa me pe grow fine herbal tonic tonic ya se ye ya me ne wo kasa de no a na wo so onue edura nadwo na wo na yemu aye den amawo wonsa ne onan ya na ye utititi basa wo sori ya no pa otumi usa ho kyerew enioma nkoye yeah wodi enya grow fine herbal tonic bi nanom na duro ne ye
ɛbɛboa wo afei muntie me nua no ma mutie ana mema mutie mo ne ma binom te na sebe enti yawo a wonam wo ne nsabu ohui kwabna ne ɛyɛ ofe koto grow fine koma no obai wonso bo ho so kona koto grow fine herbal tonic any issue ya wo ɛwɔ menstruation ho no wunya grow fine no mo a wawie se ye ya me ne wo kasa yi anu yie no ne se grow fine herbal tonic ya yefri koko mu enti se wonom grow fine herbal tonic ya emma all the necessary vitamins for good health ekutia infections ahodo emma odipadua no ejina brane sabre ya ye kasa grow fine ointment nso aba se unipadua mu ya wo ya pa se usisi ukotodwe wachiri bremo udompemu hwew wuntini mu twetwen wunya grow fine ointment ne nso bia wawie Kumasi hey uba PFA pharmacy Mr. Yaba Kolnakeba Costa pharmacy Abme pharmacy Dani Heba Pidank Chris K Edupak pharmacy Tenatet Heba onu nyina wo Kumasi ha ubenyabi obo asefo onko smart Heba na bibi kire wo so a wo ne Dr. Grow Fine ebe kasa 0244 596532 0244 59 6532 unya fresa homa we ya Dr. Grow Fine beje so no ne wakasa wate na ene Asasu Herbal Center wonum kubi herbal powder no ejatua tuo yeah da bia meka emema bra ye brei enijie kakra yenya eno a ne ye brei yo yeah nanso se enijie no wo ntumi nya kire se watumi ayabro so aye 1 minute mobo watumi ayabro so 2 minutes so na ada hoi ohinimu tutu tumi bini kosia enye wode no sebe wo mensam ne kofom wode na twikoma yese nkruma ketekete enye uko yere ana wodofo no ma ne ho kire no hwe wode kubi herbal powder aba sa kubi herbal powder edi mema asem ma won obai mentna ho tutumrika na bepe kubi herbal powder bi toma akunu wode wo kɔ no pe okube nsuo ka ho na wo ya wasa powder ni bi de agu kube nsuo ni mu ana heat nsuo de no wasa powder bi de agum na wakanum sɛ wo kanum na sɛ wo nom a ma be ma ne nom kwabna ne wa nom yo ho aduro me se wunya match bi a relax ma wo warm nsuo sakubi herbal powder fagum ansa na oba ne be frɛ my guy adekam me dofo pa me nam kwa so ba o na wakanumu sepe wa de nkakrakra ubehu ani je de bebro kubi herbal powder no ejetuato oba Otec 1029Fm Asem Beba Dabi office ha ubenya bi ato uko Mr. Herbal wo mrom blazer require enu nso wo mrom Fredimens ne Colenac wo Ashtown of Ata drugstore ewo abu akwakofodia station ho na wie wo ko of Ata drugstore ba ko enu nso wo mfensi adankwa amia honso ebi wo ho afei okọ top amazing ewo tafo pankro no ha honso ubenya bi okọ fodwo heba eno nso ewo asante bekwai ubenya bi oba oboase smart deba honso ubenya bi oba tech junction ha krachi bi woton phones accessories wo atonsu station ho ewo tech junction ono nso kra ton kubi heba pa da bi wo de drugstore pharmacy over the counter be wo no wuram ebi ni ho a frɛ doctor number the audio duro ne ba ye no ne number ye 0243 50 5775 0243 50 5775 and 0244 166 602 when you first number we na Volta drill me Volta drill limited you tunsu yeah enyensuo ni nsuo ye tunsu pa Volta drill limited ye tunsu pa ena me wo ka say wo hia nsuo wo fie ho o property ne so wo hia nsuo wo ho wo ye nsuo adwuma wo twa sachet water wo se wo ni customers nsuo ne nye de ma Volta drill for me dwabuom no won twe su kroje ma wo behu customers ya obenya hwe se wo pensu a eye nkeka ho nkofa nkwanchanfo ibi wo de wo ni Volta drill limited for nkasa no ma metunsu ba bi a wo Ghana asasi so hankwa de a Volta drill for beba bitunsu papa
edi amount na wo pro ho man kwanchenfo ebi betuma o hwe problems a wo namu onua ni nyina no yenyi wo mu wo de frɛ yɛn ye beba besiesie ne kama na ye de amount ebe nsutuo eni na siesie ho de a onua ehwe ba bia volta drill for ene sese oni won mu dinkita ho sesi ya me ne wo kasei obi wo hono mu a ono nso onya fidie no a ye de tu nsuo no de ye papa ya ngo pewu nanso nkwanche fo ye buna onia jai don't worry wo de contact volta drill for na ye ne ayen kra papa no mra ne ye hyehyem fama wo wawie ye main office wa hojo da ban ha ukosunya tachima ne do ma nyina e won krabata ye no manie gena frɛ yen e ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 432210 first number we see ya na one Volta Drill Limited enkasa dia wonti asibia no obekire mu nso dia mawo and traditional Dr. Dawood ejoso krapa na Dawood Herbal Hospital wo anuanom ne adofo papa no owadru odoma nkoma twedi ampo nyankopon wache papa no ade yeah Dr. Dawood of Dawood Herbal Hospital osi duama yaresa yade ya o yade ya sika befie na se wo yade a enigi enim akwantu okura aba sese ya yese ye de wo kɔ Canada na wo yade a enigi enim obede no akɔ enti yade ne nso ba ye no nyesa wo mfa nanti yo na nso besi nne ahotɔ mai wo se nipa kro no na meka akire wo se emoa bamumu tutumrika na bra dwoso krapa edane enkane na Metro FM ni womu no ho na Dawood Herbal Hospital wo papa ne de nadro bekawo onuanda zanie ubenyu ahotɔ yeah wo de na ba wo na wo pɛ wo ye ba ma wuntumi nyemba no hunsuo na sei wo ye oba wo nso ye de ma wa wuntumi mfa afuro no adekode abedane si akwan no bra na papa no mfa aduro nyimfiri wo na tumi nyem wate wo de ne ye fibroid ana koko bi hawo bema wo bema ne da fom bem Johnson kwa na Johnson fam emfaso ni so we kura de nkate afiri wa nkeye nya sa na nyankopon botaye a wo de boye ba ye no botaye ni titire pa ni se woni pay me bo wa ba sa si sui be wo sempo ano anya na sha asase ne so ma wonso de Johnson kwa Johnson kwa sa na ye no bra na Dr. Dawood wo mpagya ne mawo eno no se apagya apagya senemu yade na etete wo pa esichire yade ni mujabroso stroke yade aka wato fom ana hepatitis B ode ye malaria ana ulcer ana prostate mu hawa bra Dawood Herbal Hospital doctor number ye 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresh ahoma we ya Dr. Dawood no ankasa beje so ona obekasa no obeboawo amanepa akoso de amawo madinki aka che o simple platform accessories ne de ye mebi mpa ho menkoton kwanchen phone accessories na wunya problem hwe wo phone health say problems a wunya sika wo sen wo phone wunyina no unim say ye wa nyesa o te das bia wa bia na wo ma akra so dizo for accessory no opia truck na what yes we dia wo boa wo ko se wo phone enti meme kasa ya me ka papa ne ho asem na de kire wo simple plus phone accessories se wunya bakuma si Krobea imu a ya wa ha onua se wo pe charger choose simple plus de no se ye Samsung ye iPhone Android phone bia charger de ye papa no ye nea beto simple plus de ni bi na beboa se wo pe batteries wo pe power bank ana wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece ana headset choose simple plus de ni bi se your phone covers iPod any protectors a papa na wo pa ye de anu nie ye de no ne ye phone accessory bia se wutumpo akoton ana wo to ne nkronko e de adi uduma be fa simple plus de ni bi e beboa wa mo agi udin na wasa nyamfa so ye ne oma ne bo efo what ya say se wo be kuma sisei na wugina kejetia Dubai getu nanimu ha opposite ehwe animu no abrosan esi ho no sa abrosan no
Fobra ne first floor simple plus yaso ye baako ho ena aba kajetia enka ne toilet dane ho masala chinachi ho no simple plus aso ye baako sa ho ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 ofresa ahuma we ya simple plus for ye Yabeje so ya no bekasa de wonte ase no ye ne yebekire mu de ama wo anuanom ne adofo mo ada mebru menum nsuo kakraba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin hu hia me yie esne bibia Enti me manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha obi
bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve More energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combinini, it give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. Be more energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, everybody, Be more energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adepa ni krom ha de wonkwa na woni ma depa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind se krom ha de woni ade pa hene no se me mo kira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofa na se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches mako enwotre ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ehon jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunyuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetre medumemu na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma yefo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohyehyɛ no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechere afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Hanye kom abusuapani ebekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho
Eye. Ebusa pani kasa. Yo, abusua chia me bedase. Yendi hie ya yie. Se de be hie nyina nmunyam nti. Ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de. Wo ye ye ho sua ho pa. Ane, woton oman mu ni abrochire efundaka. Ededa efunu sade omanfo enim di parabra na wote ase pepepe. Ambulance, ane car papa, wode fefunu. Paul bearers, emrantia wo su efunu de maachie. Enhwren asiede, efunu no tade. Local de foreign nyina. Picture roller boards, video coverage. Me kajade. God's Way Funeral Home. Was sound system. Kete adwa live band. Wo catering services. Enu anuane wo yiase. E wo asofo a wo ye hufusom. Wo MCs for occasion be event bia. God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Ebusa pani, we dey ntwaso biu. God's Way Funeral Home noa. Any the right company no. Na ye be hu owan. Owo kumasa safo leba. Kani koko board dan no enhwe animu hɔ a. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adofo yedamwasi bru yakoya. Yasamba ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no enamwasuguso a awie mutie enawie mo hweyen live. And then come away yanim eye owura ofri obons ena aba yanim ha na asem we ye na tete sem na ekumwo ena odi aba yanim hai na sebe oyo wofo a ye papa ina mu no obetena se ma bedwafo wa ha awie mema onomwa bambi na yabon komo na hyane nso se nyamensa wom herbal center abrewa basna de abrewa eta yachi ewudwuma ye die mu abrewa se ewiase ebasne ade enti sa wo ho aye den de amaw ene den ma wo ye ho hwe na enye yi a oni abrewa mo mpudimpu etode bi abema wo na wuntumi nyemba no etode bi oba wo nso bema ntumi de mawo na wo na wuntumi mfa aba no mfa nya adwuma oni wukunu ni nyina momra abrewa nchen na abrewa moamo se wo ye obi a waye mrempam ana enemu yade bi tetewo wo ye obi a hernia ewo so ana wo prostrate no o how bi abam se wo de no eye hepatitis B ena etetewa ena wiei woni nyamensa wom herbal center enyankita ho na beboa wa wo de ye stomach ulcer blood pressure ana epilepsy treyade wo de ye koko anansi ana stroke de wato form wanya hawo no mpem ana sekre hawo ena eteteo obeba ebua kwa sepase bodwesa ango eho na abrewa wo abrewa number ye 0246 45 0718 0246 45 0718 unya fresa homa we ya abrewa basna de ma mene beje so na na wi 3p garlic mixture eno nso ye duro na eye piwak natural health ene de se duro wi aba ene ye kan akwanya no aba ma wo se wo ye obi a all the time ya unipadua ne mu ye wo mre ya wote ya wo pa wo nipadua ne mu wate ase eduro we natural garlic wom enti so ye obi e moje ntumi ni atrantwie yie na da ama pressure enyina yie o cholesterol wosoro we immune system no ntumi function yie wapone waposo to de bi kura awo hono no se wunya 3p garlic mixture na wono no mo a wawie enwe wo ba misty herba oba colinac dan herba any baby etu no bia no a ubenya bi ye number e ye 0248928824 ena 020 100 0021 eye 3p garlic mixture eno ne adura enei edi amanfo akeginamu ena vim champagne energy drink vim champagne energy drink eye drink fofora abedwa so a uniada sani se wonomo a ekoyo se wonomo a
ɛyɛ super refreshing sɛ wonom a instant boost ebe boost nipadua no ama na yɛ very active and alive sɛ yɛmpɛ any dull moment o yɛmpɛ low energy bia deɛ yɛpɛ yɛ pure vim and vigor enti me ka kyerɛw sɛ wonya vim champagne energy drink a onua wawie odwumadie bi a wudie woto nsa frɛ nipadɔm no ɛyɛ ama vim champagne energy drink ɛmmra hɔ sɛ bɛyɛ a celebration no ɛbɛyɛ dɛ ɛde ama wo sip bi a wobɛteki kakra bi a wobɛnom bia no ɛma wo fili saa vim no onom kakra bi ɛma wo fili the vigor ɛma nipadua no yɛ nam yɛ den matena sɛ enti bowura store bowura supermarket vendor ne nkyɛn kɔ kasa wo pɛ vim champagne energy drink na wonya bi no mo a wawie ɛyɛ more energy more life more vim champagne ɛbɛma wayɛ wobɛnya vim no Trillium Industries Limited ɛna de aba wo pɛ dodo atu a yɛ number nie frɛ yɛ sese ya ɛyɛ 0322 19 0877 0322 19 0877 and the Hepa Plus Pavi Plasmos no ye no miensa onipa da sani obenom ama aboa unipadua no ye kan yade ne namu onue dwene nipadua na hoden ho na ye de fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos ena eboa wasa kwan ne so akwanya no aba ma one oba sebe onzabuo mu ye akwanya no aba ma one wa sroku yade de wato fom akwanya no aba ma one wa asikyire yade moja broso wa ye kese abroso entito de bia na nipadua no ba bi wo so se typhoid ana nipadua mu ya watenka atekwa na wa ye mrempemu a onua wo brewu infections a hawo nyina ne mre yo wo mpemu no dwene nipadua na hoden ho kane se wo ye adwumaden a onua nonom Hepa Plus Pavi Plasmos na wono nomo a ebeboa o enure ye obi ansuo ye obi anso topaye ba bia ye ton nuro bia anso ebi wo ho ye number nie bibi nie na wonte ase afre ye 0542 778572 ena 059 13 67898 unya ne sa bibia be ye fine ama aye kama awia me mama bedwafo kwan na onomon so abem ewo akwade yasemi ho na obi se mi musa o se oba no wabo moja e de amaneda wa yare ama wabo moja amaneda pacho dabi omo moja amaneda pacho dabi okay na wia yi awodadie mu nchi ankoma wo a very happy birthday to you udide Emmanuela na Yaw Asante wa Emmanuela na Yaw Asante wa Obapa United Kingdom mu na owo na enedei wenya afeko e de aka wo mfie ho happy birthday to you wa wona na Yaw Asante wa ya wo UK ose ne nana eye wa wodai ose nyankopon ni nhira nyankopon na ho bambo ne nkwa husan ene nyinkyere bibia bi bebre de ye papa bia ebi bebre e de mawo happy birthday to you Nana Yaw. God bless you very much. Good. Awiai abedwafo nso wa ha eja ka me mama usimenum fa na me da se ba yan che atiefo nyina mo bibie mu a mu ti nyina titru fitafo mu ya kira nyina yan che omo na hwe awo hu nipa ba ko pe na ewa nka be ka se papa idie ana maami die o kire ne ho pa o awo ba ko pa ko wu ye hwede akofa ba na so nya de wiase nya ne open na obenya na hwe akola yi wo ye wase me hu ni se ofera de pa o se de mi si hunu no ofera de pa ubi se ne ko sempo a kwan ofa so obeyi ano no edi nso kramoda akra wase abasa hwe papa yi ubo nse obenya obi nso obegina ba bia ka se papa we na onye na ama ne ba na yesa o ne boni bi okoye na ama ne ba yesa na nso ebia na efiri nyanyi mfom so shebi se vin previous se wo bapa wo se o media minim batiti o da bia ya me ka me se wo ko ba bi na se obe ya de pa wo wache o mo wo nyina o wo wache ni pa na mo twa akora wo ahia ni nyina na so wo tentene mo bia hu se ya oba no na so o ya de boni a
o wa cha o mo nyina o gina ho wu ba no na so na o kotokoto o mpese mbe hu se yoba yeah because o ko kan be kan hwe dia akora keto afi na wasi mfie du nsia akoda ena me de ko sika no bi se de ofa o de ko he den ya woni ma de kodie potin a wo de ko akoye den na wo de fasika na wo de ko ye se wo de koto bibi onim de wo de ko ye on de fasika na de ye den oba no wadi panyini bi atema ma na be ka kire oda pacho dabi mi go be ma dwene ho a mentiase se akora kama se den pa ne besi se oba wanyi be ma mpo na sebi krono na odi asi na ni so na awofo esu na duwe bi a me bo mo so go kakra o nyini no o hyase no o ma mo ni anko akola no se maami o se papa no mienu nyina o ma ni anko mba no dientia ne se wose na me yiri ye mobile money na wo asase na wo se wiewia no omu hu nti ohu ni first time na ohu ye no o ye den obo no solve problem na nko onye den na we wo se na wo se na omu wie o nti ohu 2 million no wo se ko po bi ma cancel papa mi na wo cancel no ebo no wo ba bu na ave na wati me papa ye me wie den kwa papa be wo me ni room na order nti akole ko da room pu na se wo bi ko car na aboatia bi ko car na wa hu dia kosi obebu menti medwane wa hu meda wirem e ho de wo nhume saa nti medwane saa na so ga hyese no nanka afutuo bi ko so a didi yesa bi anka nyese nanka bi duru hwe wo de bode na de katabra ko papa wo fie dan wo ho a yese nkwa wo didan ba ko nkwa wo didan ba ko yese ye ne se pusani ne papa ye ne se pusani o wo kwa na watu ni dem na okọ na me to osisi antu utu dem na se ebi agya kora koto wa wede wanya ne sa nso a wo wani wo hunu eni na se no se wanya ne sa nso a wo kwa kofo obi ade but ye musa ye ho nso se for how long and obetumi alock akwada we wo dem enu ntini na ni bre wo hunu enti se papa nya ne pe se nko be soa ne ba wo be soa ne ba de na ba beduru ha o wo be soa na de na ba beduru ha nanso abasa nti na office ka papa ni ani je bi se ko ba se me de me be ba nye ne sa hu nanso awo boni ntia ye we no me hu se anya kwa bibi techiri hu se bibi wo yes bibi wo mpa hwa akola no ubi se na sema on pese obehwe wanim fede woni mu nti obi o fede de se pa no ade nti otimfo obi ade die ne kano ubi se na sema odi na nimu siesie won pese woni na woni be hia se kra obi o farefo se e ba se na bibi o se wo se so owurawu dan mu a wowura ho na de da punya se ehya na nkanye nyenwa se obi de sika hye kafu mu o na bonti o wo bie so na wodi sika na sem na wo lock no e ba se na akla hu sika hye sika se wo sem da mu obi hwe okoka be ka obi sa sika na wo se odi ma na dan fo fa ma no wan farm man da na so pressure na abantima me mo obidi bisa papa isa mo lidi ni ko ho no sika na mo nya wan sidi kura o so wan farm man no sika no kita na wo hu ni odi yo se de o se okowura mu okohu se drinks ni nyoma na odi ton eno odi ton enti so odi sia no oyi ne nkakra de for drinks that's a boy obeko wiram they say wo ni to why bomofo enti na eto da bi say mam nyunu papa yi ma ye nyunu one ne yire nyamo na omo pese ya omo baba ye sha o nti ka kwai ka ye bona ba so radio so ankomo mpe komo pe na so efodi efire okay ewodi efire nti ye besere ye mpaibo bi em na me bi se papa na se maami bi no ka se obi pese o ma ne biribi ma no bo mpaye ma no wan hu se ebe no betuma sia no kwan na no nya sof maami o oya sof maami oya maami a wote ku maami aha ye ne na kwa sorry ene o ka kire mo se obi ne pese o ma akwada ne bayi ti muntu ho anamo ono ane ma kwankire ne to aso me pa chwa se mo mpa ya anadwo no na sisi no ankasa kraka ho saa time no e bom mpa ye ne bi na sisi ye de akwada ina mu sisi ya no wate pa choni na ndie won kan ho bibia amfa nkire mo sisi ade maame na say waye panima wakadam okay na nti ye besere ye mfa mpa ibon tati ni se nyamniti ne ho beto no me da se se
obi kyɛw sɛ japade no ho na sɛ oho yɛ den sɛ ompɛ saa de na o ma ho da hɔ a yɛ de foforo ne ba bɛhyɛ mu de ma wo nti twere ne kan ne wɔ hɔ baabi ɛne Habakuku ada nyɛ saa nka mebusaa no ɔkan ne wɔ hɔ baabi sɛ wɔba na ɛyɛ honhomɔne na wotumi pam no ma ne kɔ a sɛ wo ma wo ho da hɔ a ɔba ɛnyɛ ɔno nko a na bɛba bio ɔkɔfrɛ ne papa ne maame ne nuanom ne sewanom ne wɔfanom nyinaa de babi enti sɛ maame panyini bi ka kyerɛ mo sɛ deɛ mo bɛyade a wɔyade akwadaa yi sɛnea wafɔn ne deɛ wayɛ yi ɛyɛ obi na pɛ sɛ ma n'ani bɔne ɔma ne bɛyi akyɛdeɛ ɛna akwadaa ne ho nye ɛna ɔkyerɛ sɛ yɛmɔ mpayɛ ɔno aka ho bi mi ɛbɔ mpayɛ na saa deɛ na ntumi ama no owieyɛ no deɛ na mo yɛ fa ho enti sɛ mo ho bɛda hɔ a ani na ba akwadaa ne ho awie yɛbɛkɔ akɔfa foforo ne yɛde aba ɔba deɛ kyia me babam na Awurade fie Herbal Center wobɛkuma se kronombo sie Red Park ɛna wie mabie phone lines no ɛmatie for saa nkɔmɔ wi mo abobi mema mo aba mu bi na mo nso mo de badwenkyera ba woba kuma se kronombo sie Red Park a ɛhɔ na Awurade fie Herbal Center yɛwɔ na wie yɛ kan sɛ woyɛ obi a wo tiremu hawa papa no waben sɛ woyɛ obi a namu yadeɛ na ɛtete wɔ emojabruso nie ɛtwerɛ yadeɛ nie tafodo how also nie stroke yadeɛ kan wato ha na wuntrimu twetwe wayɛ mmerempemu ana wo nsabuo mu yɛ onie wo de brabewura Awurade fie Herbal Center na wo ba ha papa no se baabi a tokro da wo nipadua no mu bia no aduro bewura ne number yɛ 0241 09 3915 afei 0549 20 6633 na God's way funua home yenso yesi wayie no ana wo wedding no fa hye yensa se wo pa adaka se ye foreign ana local ye be ma obi se ufunua grounds baabi a wo koye aye no nko siesie ho wo de hye no baabi a wo de da ne mesiesie ho o pe flower ye very customized ana kaya ye de wo de hye no betumu akwa aba ye de koyi na free mortuary ana ye de ne kwa musie ya ni nyina no ye bi ho adwuma se picture roller board ena wo pa ye will be video no yenye ne normal one ana drone one ye will be ye will pour beresa obetumi de adaka no no de nam eno ano no enije aba wo pe MC for we ye ana wo wedding wo pe sofo amana be ye wufusom ana wa behira wa wade so ye neoma ye kan obetumi abetu ni nyina bi akoton obetumi nso abeto ne nkronko wo de hia wa firi mu no wo de ntoma te se kente ana bibi foforo ba ye mpam mfama no ana wo beto suit e ma ade akohye no ni nyina ye ho adwuma God's way funeral home ye wo kumasi asafo labor ye ben labor ye ne edane ye nkane na koko board wo mu no saa building no na edi animhwe wo de wanya aduru hokra no bisa sa wo pe ankrato eno ano no obehu ye number ye 0243 73 7457 na 0266 19 4678 unya fresa ahuma wi ya God's way for beje so na ye ne wo akasa adofo moma mene Jerry Nas Herbal enko kasa simedu se bi firi simedu ni mu ba me bie ma homa ne nso atom asem we ya aba ya ni mu mo adwene e kire mo sei onipa wote ho a eya abo ho ban si o ye kwa ye bei enei uni obi wa asem odi ewuni mo sa osore wada ana wanyane wakope bibia di uwa adwumam obi ekura aponche obi kura kraman odi atu ho kwan you have no idea enti wote ho no ema kwan meda wo ho na se edan ekam bedam ne mu paye a tefre ntatia efiewura ene moankaye omuwuram di oni pada zani ya wutie me bo ho ban ne nipa nye Jarenas ana enipa nya no yade anso nye
Edio. Over conscience, yeah. Entina Jerenas Mudinu Pabano. And no question. And it's Medu Fasumi. Yorana made our say near Jumapa, and you are big of Winina, some Palmosum, Kumasamai, and the Ghana Mine. When you wish Sham, no to Mugidi, no mamma patenting. Not the Bia, Bitima Besum, Asante mine. Na ewie Jerenas ya den chiakese efri aso ye edema ya hwefo ne yetiefo nyina se ye baaye no magye efew so na ye nupa ye de abadwa so no kire se amanfo gina baba gina yo nyasem ketwa kire se adanse a enipa edie no e wo se wonso so edo ne hwe na so di adanse because said ye enipa edi adanse no ya na bro adwene ntiase so bitimi sha doctor me kodro do no na me mfe na me sisi achi chese de na me honam ye me nom ye no adai miracle bai na me se fast dai emenya nkopon ko twere ne se yeni dua na ba na ye mfa na haban ensa yare nti wogi nyame asem hu chinim a wanhwe a obekonse do nti num lupa ne nyini che ne bo nkwa ho ban na emfia onyankopon de dum ye no watimi anyini ama wonana no nana kanso ama beto na wososo hwe a wo hwe wo mu ne bra wo ble no wososo wadi wo mu soso ensa no sika bi enti awie ye di nupa na edi abadwa so ye wo Jerinas Calic Misha ene ye wo Jerinas Herbal Misha Jerina Vico Misha ene ye sa wo Herbal Capsules no so bo adwuma so nkokra na awie na me nu edi kan edi ho komo ye Jerinas Calic Misha no mesrew ebia de bia odofo wutie me wa kompreni sa de bia chese wa ko hospital ahodo ewo Ghana ha ba bia wa ko machia nanso so ye kan form say ene ye meto nchia ne fa wo ho to ye duro ne so Jerinas Calic no yenim de garlic emfaso dia edima nipa abuo nipadua no ema wo nkwamwa na chese ema nipa ni nipadua ni gina banane no ene me nyina de daye kama it is a wutie me na wo hwe me a said ye yetimi de ka akobɔ nsuo kɔhoro ema efin bia wo hu bia yi epie no sa pepepe ena wo se nipadua no so ho no wunya aduru abetime wuram na yi toxic efin yema bia wo nipadua no epie ne nipadua no etimi gina banane nanti na ye ka cho se eye Jerinas Calic Misha no odofo maamre papa obetime de ho ato so ama na di aboa ama na wie wuye it is a wie wutie me na enyema kutie ni padua no wutimi se wakɔ hospital akoye test awodo nyina ekena wo ha ene wo ha mesrew eye Jerinas Calic Misha no ene betimi aboa ye nti na ye maame num ne yenua maanom omo ye nkwan a wutimi se wode na mo no ye nkwan no watwi garlic dey de egu nani ase because of the enyema bi wo enam ni mu a ewo se ebre na se eye cholesterol no ebre sa nyema ni nyina ase na wudi a ankofa haw anansunsanso obi aye dey amre ni padua no ye no ntina ye maame mu ene ye nana no omunim die mu no omo ye nkwan a omunim so omukunu mu betimi anyina che no matimi abo adwuma ama chese nyema nyina de da yi ama omu nti no ye no ntina omo de garlic no omo ya no matwi no omo de agu nani ase no omo de jene nso aye dey agu ho sa pepepe ena ye kan forma se aduro ya ye no abefo kwan so ye de garlic ene chese herbs ahodo prekesemo chese kwan sunkoso ena yakeka bom ne de ewo ato ase amanyeme nyina ekọ kama yede ankamansuo chese enyeme nyina da fomboko yaw eye chese ubetimi da show bagim ede atu kwan ba bia pese okobia ubetimi ede ahyew bagim a chese ba bia opese ukọ so obedi na awotwe na mienu na miensa ubetimi anomaduro no aduro no so no onom roba na ehye so no mienu anopa mienu anwumre no wo fa wapomden ede so amanyeme nyina akọ kama ede amount etima amre papa se hunamdua ne mu enyema bi akwa wo ye human organs no enyema bi wo honom na ehu bi tichima mesro fa hoto Jerinas Calic Misha no so na eni wakaginamu na emwa pomudin NCP ensita emfama na debia da watimi asore akọ adwuma so akọ pesika yedai aba obotum etimesrew wo obi a blood pressure etete wo dia wadru American form awie eye Jerinas Calic Misha no fa hoto so na ebebo
ama kyese enema nyina aye kama kama etise nipadua ka enam hoi ne ye bosome ana na otwemiensa na de kɔ ne asesa oil na ma sapepepe ene wo se wunya garlic mixture ebetima cleansing nipadua nim efi bia won bia no ebepepam ama nipadua ne wo haw bia won bia no afrimu na afa nipadua na side ayi ni shape kama etimesrew wobetimi de ho ato ye jerry nas garlic mixture ne so ama na boa ama nyema nyina akokama etise bia wo maame bi wo papa bi wo nua bi wo dɔfo bi ɛkyɛsɛ da bia wa kompreni obo ho no ma obedwale bewie no wotimi sɛ wadwale nsuonyunu kyɛsɛ so nipadua no asia so jagum nipadua no mo hyehye no wɔgye ne ho baabi a ɛnyɛ ye mesraw wobɔ so wɔsɛ me nsa ho hyehyeme me nan so hyehyeme me nsɛm hyehyeme me nan mu baabi bia wote saa ɛnkane bia no fa ho to jarinas garlic mixture ne so na eni wakagina mu masa haw no ɛto ntwa na enya wapomden efedi so kama obuo so a meka sei awiei watime nka obedwale awia no pa na anwumra wokoda no obeti ne ho tie ase ya yidi ensanso agu ne so mesew eye infection bi a aba ni paduanum mesew aduru a ebedi wakagina mu eye jarinas garlic mixture obetime de ho ato so na saa hawo no efina esisi entinim ama entino emojani nim etimi ni afurusane ama emojani ntimi enkoma no na kyese fina gini padua na boso no ama wuntinim asisi no mesrew eye jarinas garlic mixture no ana wono no ma ebebie entini mu asisi no wutimi wo bo no ma wosemina se dududu menase atatai mesrew eye moja no na entimi ni afurusane enkoma mesrew eye jarinas garlic mixture no ene besi saa hawo no ano ede amawo etimi so fa hoto adroyi so na ebebo ama nyema nyina akokama kama awie ebia no obi tie me na wo hwe me abefu ntentan fidie no so a obetimi afa ye number no na woni doctor kasa sisia abrama no gusu a make say ye number no eye 0241 81 46 82 Dr. Sisia edro no so eye nationwide be bia ye ton edro na ye tu nuro de wodi kumasia chese ukoke oni emrom hono na ahodo shops a ye ton nuro bia no wodi bowula ho se o pejerinas garlic mixture ya ye kan ho asem e Otec FM Asem Beba Dabi dwumadie so na afien so utie me na chese obi akoda utimi se anajo ka wose wodamani padua no dwo form no ho na bo se emfifire ko hi be nyina obese kwabrane ase ahwe nsu agu ne so mesew enema bi enkoye ewoni padua nim etinonom jarinas garlic mixture no na emwo enyi sa haw ni nyina emfiri ho obo so wo tie me awiei obekọ kete so waso fine anase condition chese wogene ho anye utimi se ne hwinum nyina sisi ehuhuru abai wono opeso so na condition won so opeso so ne fine na so kakra bi na ne hwinum asisi wogene ho anye mesew eye flames no amaman no agi ni padua na boso enye ni nyina na ye kokoo mesew nunu bi nane amamai ni nyina na enyema nyina efiri ni padua ne training na ye free ukọ kete so atimi are watimi ada ama nyema nyina aye kama ede amao afei obuo so a wutimi se ekuro woni tirim wo kasa na ni nua bi ben na enka bi ni pampan bi a ebebo pie ne so no mesew ha adwene ye etimi so kope jarinas garlic mixture ni bi na emwa ni wakagina mu ne ntu sa hawo na si nyina efama kama afei wo obi a chese blood pressure no wo bibi kakra bi na wabre wutimi se wo ya adwumaden mesi ni carpenter ni chese fitani upejadade anase upejade bi emudu anase wo ya exercise kakra bi a wutimi se bread aba etimi so edura ebenane fat no ene chese cholesterol no wutimi se akoma no ene ye uyinjio se de ka engine dem no sapepepe na akoma no na provide blood ni nyina akọ chese versus ni nyina mu ede amawo eti se emusisi na wo ya ade kakra bi pe na wutimi se bre abani padua no so etimi so edura ebesiesie ne bedi wakagina mu eye jarinas garlic mixture no kopebi no nom ebeboa obo so ameka say ne to ase eye ne ja
wɔse sciatica wɔyɛ biribi kakra bi na ne to ase ntire no na atwe no kyɛ sɛ wɔde na asi wɔ no ma ɛyɛ ne ya wɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ ye mesrɛw ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna bɛdi wakagyina mu ama nneɛma nyinaa akɔye ɛde ama wo meka sɛ obi wɔ nso a wɔyɛ obi a wɔde di anadwo wɔkɔ adwuma ba ɔba late ɔba nso so a wɔdi nnuane a ɛmu odu starch food no kyerɛ sɛ wɔdi di a so na ne nsa dɛm na yɛdɛ ɔɔda mesrɛw ɛduru a ɛbɛboa wo na ɛbɛtu saa haw no ase na anadwodidie no adageste nneɛma ntɛm ɛde ama obi wɔ no a meka sɛ wɔwe na mmona anadwo kyerɛ sɛ wɔdi nneɛma a ɛmu oduro ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna ɛbɛboa wo ama saa haw wei nyinaa ase atu kamakama na afei wo sugar no a ɛpagya ne mu no ɛbɛboa wo ama nneɛma nyinaa ayɛ stable ɛde ama wo ɛti aduru a wɔdɔfoɔ maa me ne papa wobɛtumi de wo ho ato so ya awia yi medi ho adanseɛ akyerɛ wo ɛyɛ Jerinas Calic Misha no kopɛ bi no nom ɛbɛboa wo ama nneɛma nyinaa ayɛ kamakama afei Herbal Misha no ɛtidi malaria do no yɛno so ɛwɔ dwa so a kopɛ bi nom jaundice typhoid ulcer typhoid no ni nyinaa etu na se deku afei menstrual pain menstrual disorder ni nyinaa no etu na se infections nso so Herbal Misha no eyi na afiri hɔ krakrakra ɛde ama kopɛ binom ɛna afei de twatoɔ ɛyɛ Vico no sɛ ɛyɛ sisisɛm wo sisti ɛna yɛ wo ya okoto na wo sɔle wo sisi me agye wotwi ama wo sisi no emu ntin bi atwe a ɛduru ɛbɛboɔ ɛyɛ Jerinas Vico Misha no bɛma kyɛ sɛ wokosina nim na wabu ahwe na nneɛma timka gyaa no mesrɛw ɛyɛ Vico no ɛna bɛdi wakagyina mu sɛ wokunu anaa wodɔfo bi ɛwɔ saa haw no kopɛ bi ma no nom ɛbɛboa no ama nneɛma nyinaa ayɛ kama ama nneɛma ɔba nso so a ne libido sɛm no ɛwɔ fam no nso ɛyɛ Jerinas Vico no wokɔpɛ bi no nom ɛna Herbal Misha no ne capsules no nso so ɛwɔ dwa so wonum ne nsuo no na wonom ne capsules ama nneɛma nyinaa akɔ kama akɔ bia sɛ yɛde ano sie no ɔbɔ adeɛ yɛ adom a dasene yɛbɛsa bɛtoa so but doctor number no ma me bio number no ɛyɛ 0241 81 4677 nyankopɔn hyira wo ana meko na mekyia medɔfo baako okay Oba Abigail Sewa. Okay. Amayeb unique. Wow. See you. Wow. Emblom heya. Very good. Enyasem ketwa. Good. Papa. Odase Josu bru se ko he be nyina. Obi wo no. Nyankopon hia no. Obi aya ifro ayi obi. Yeah. Kwa wonsa ebeka bi. Meda se Milia arafo enawie Jerinas akache ena ye ko ye no. Ene Medinki aka kyerɛ sɛ wɔ saa asɛm ho yɛbɛbie ahoma no atom na yama yɛtiefoɔ akwanya sɛ mobɛba so bi nsɛm no awerɛho nanso abasa obi na ka anasɛm ɔse kramo daakena abasa ɔdwomtoni paa bobo nso de bɔ ɔnwom ɔse abasa sa wati asie enti ma activate me phone lines no ena wie obefrɛ me ɛwɔ 0505 224944 moba so achi bi ena bomra so bi ena 0505 225578 obetumi nso afa Asem Beba Dabi line so 0536 222554 ofrefo a wudi kan wudi de say na akasa free hey Krobea na Yaw Asante. Yes, sir. What fast preku Prince Malik ni na drum kwanta. Very good. Asemi wadwen kyerɛ wɔ ho ne sɛ. Yo papa. Mpɛsɛnta mebusa papa sɛ mpacho ni yiri wɔ hospital ara sɛ wɔ fie. Mebusa na ma. Ɔwɔ hospital na ɔwɔ fie. Pacho hospital. We you wo bɛyi. Pacho hospital. Also ɔwɔ no hospital why? Okay. Na de kaso ɛni sɛ efa sai mi amani na fa fra wuyem so akwali ehuni ni da ti se pe ya amani be ya ye be manu kronobo ya amani kronobo a ye be manu adwamammo enti aya nipa no di enche ni nsumpa yie fa fi sai mi amano Prince Malik makrao me da see bro me de share to so me yedu din de say na akase free hen ya ja wo opanyi Ba for me tie wo.
na ko bia so ba da ya mi ka ti o ba da ko bia ko te ti na o pe de man sama o na 12 43 to 45 okay na chapter 12 verse 43 to 45 mo be mo na ko bia okay sama ana no me ka se we ni wo akonfo a me na fo ni na na ko bia o ti no me was so me wa akonfo a me na fo pa di akonfo come crown of the other person who is in charge also. I'll be a catcher, okay. Mate, medase. Hello, we did the sign. I can say free. Hello. Your first. Okay. Okay, say free. Oh, Krobea. Yeah, ja. Okay, say free. Because every cruise, if I told million as a bayan mobile pa, and so we get in make your own funko so for Elijah. So with the GD party, a billion area Makoran. Wadrinchre, no, I know you are drinchre. Mate, Ojidini. Hello, we did the sign. I can say free. Okay. Fiance this year, my minty. American is a warning when it's a mini aberman, Momoano. Now, what I said, a bayane casse, nearly Sikona, a you told me a canon too, and that's all the cat no creno. Na a man I had a dinner, the crowd that will do any movie. A message say. Momoano no jena kwa anedia I will forward the idea ya experience bi Momoano asemario hopa nyamen kama ho fi on come so ho hello we did say na kasa free he mami brago me kasa free atonso bokro mami brago mami ntie onso adwenkyere me se mre bi asem wo ya bra yi bekan ebi to me ebi to me papa Krobea ebi to me papa oh na empire ena man free me be so sisi me be won kan oh na Krobea emo ya edio mam brago ya da se wate yo hello we did say na kasa free he Ana Krobea yes sir Abrante for me and I'm the Gumala. Okay, Abrante maminti we. Abrante so we there papa no wablo. Abre papa. And you can love up and said no so dangerous. In case this will happen when you are called from the banner we have next year. And you abre and the end I am from 5.30 you know continue survival and free. Enti say Abrante wo be susu se emane lock na wanye den fa unsusu ye bibra na yehwe eno so ne atem no what the dem so na se bibi so happen obi ani si o so na bibi so happen a ene dan se na ja tum na ye se amanfo so ti eno so ye yanke wo so ye ya semo yan fan 5.10 ami sahwini be ka kire o se otedwere otedwere no kire se ya semo nanso obeye ne den hello me pa cho we need say na aka se free he hello your friend say o ka se free he yo Jacobu na mami ntie we computer Matoni wa dwenkyere me da se why hello your friend say na aka se free he hello edien na wo wadwene kyere wo me pa cha o ma ye fa ne kwa no me mpesa da mase to aso akula no enye kwa papa na ble akula no ankasa mu no so to no so o ble papa and this one passion ti when bia mo bia mo be bo ni biala mo fa mo na Krobea na mo sikana ya na wo hu no so no mo cha papa no se wa fa be ma da ana se sikana bia o fa o de koma be ma mo cha kula ni okay
Yate yansu da se pa wate. Hello, we need say na kasa free hin. Krobea officer dey. Officer tepa nyina su mami ntie we. Krobea. Assembly no. Ayana ni ma bebe di akiri. But jumadi ni nyina no. Ni se papa ne ni yinsa. Omunyem paibo pa ma hu bi da. En paibo ne kimi tutu ade na se. Yeah. Paibo betimi ayesa ade wi. Amana blokra. Okay. Da se Krobea. Me nso me da se buru officer. Mpacho udi de se na kasa free hin. Kasa free wo yeah, friend Mohammed Ibrahim. Okay. Mohammed, what do you kire o say? Maju kire me se nte akwala mi so no no ta jara bonte. Yo ta jara bonte na ma hu bonne wura ho mo. Ogun bi no he. Okay. Mati be bisa na nso ahwe. Why? Hello, udi de se na kasa free hin. Atwa sen kubura. Because try mo buan. What do you kire o say? Akwala mo mo na pa mo mo. Yes, I had a Ade oye oba nti die how na de beba. And so bad so once a hour. Then the DN or that's what no cre. Then the DN of the song. And a probably I end up like my papa to me, my lemon. Nyambo yeah, no, I fast. Yeah, no, I fast. Yeah, no, I fast. Yes, yeah, that's it. Yo, yeah, that's it. Hello, we did the same. I can say free him. If I me dindi, I'm a do free. Make us a free to the team. I'm a what drink you say? Me patcho, my drink me said, yeah, I took a pay. Me dey make my catcher and answer on fire pipe. You go pon it me ade nyina. So the man you kire me. Mati bru ama me da se. Hello, we dey say na aka se free hin. Me ba cho ya for say na aka se free hin. Hello. Your friend say na aka se free hin. Your friend no kwa kwati ka tetu ahojo. Ofa what drink kire o say? Maju kire me say akwala na wato mo diru kom Bible. Na ade na ye honhom bi na akwala na kwelu. Also for mo akobre so na ababa bi di adantesa wasi ni die ni obeyi no rede di ma obi esika wa na ade ofere na light na to koto so. And the first time na oka na ma me imagine yakosa aso no. Okay. Mati bru. Mo adwen kire ehu hia na mo adwen kire eboa yen ewo yana montuo mu. Ye kan enuoma bebre na enam nanso abasa. Obanyini ya ho abotre wate ahaya wabe fikasiem. Edane sebo kra no a akoda no begina hotama ho ato wate. Very good. Akoda fe nte se sebe yetiefo mpai bonti ye hwent na ho ma akoda no nsei. Ye be bia akoda no benya hoto. Ene ya Bolivia Enterprise for amudi Future Life Smart Food. Modi abado nyangopon hiramo. Ye kan Future Life Smart Foods no. Eye aduane a uniada sani se unya bi na se wudi a. Enama hoɔde nu a ahyemu ma tontwomunti. Eboa wo nipadua na hoɔde pa. Ena wie se wutie me na yade bi abetia kawso. Na wo ye ho hwe na enye yi a. Me pa cho bra ye nchen wo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home ni dia nimhwe na ye moa. Enuani vitamins ni minerals ahyemu ma. Amino acids, omega 3 ne inulin, energy, protein, fiber, ayemuma into the hyansa obeba. Bechira wo yadiem na yemma waduane aduru. Your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090. And at the Sibre Herbal and Research Center. Omone de da Sibre Imuplex capsules no aba. Me pa cho edro we edro ya wo nipa da sani a wutie me sew na masew se wo nan bo wo to na wo kopeda Sibre Imuplex bi na wo no mo a wawie oba ba ma ebua wo boostiu emani padua ne ho ye den ya atosode ne ye de aye sa edro wi adokotafo animdifo miensa ne tenase ye nhwehwemu ene om de sa edro wi yaba wo obi a wuntimu twetwe ni padua mi ye oya wo ye aduma kakra bi ana wa bre
kwabra ne waye mre oba wonso wuntwa taw obi baji uklo bepe da sibre imu plus capsules ni bi nom na en repair any damaged tissue in the body. Infections ahodo adokro wo na ha wo nyina na ebekwa ma ho ato ye woda sibre herbal mixture eno nso se wo ye oba na wo nsebuo mu problem bia ha wadronie wo ye oba bema na nemu yade bia achewa wakon enkodo wadronie ensuo ka onipadua na onipadua mu ya wo hene wadronie wo dwonso a wo hu obi nso wo a odwonso pio ya na dwonso na beta na ya so wo chemwa ema wadronie da sibre herbal mixture eye afi da sibre blood tonic ne de eboa mase moja re wani mu aye hoya untumi ni di da bia wakoma ebo pimpim wonante ano abra kopeda sibre blood tonic bra uteke fimfia hasisi ya udi unya duru gate wa busa wonom se wo peda sibre no bi wode obeba unya nya bia wawie ye number ye 0535 01 0442 0535 01 0442 na wiei mi ankasa me nana ene madie nyina nana yaw safo pasoampa woni ememman hini konti hene nana yama yakọ awiei kirese o ma me dafom oba panyi akua siata dodo na anim si afene no si ono na dafom nana pasoampa yama yakọ wate yankopon ya adomo a 27th of this month bosum ye womi de toso aduonu nso na abedi ne na wotweda ewo emem ahafo region memu ahafo nana yankopon ya adom a yebeba beta wachi ate ama yefe yama yakọ oni abusua nyina enkuse nana sekire nkwanta bisa